fire kajagum na yetio Oja dem premo to Ghana this year mamunyina aha braso se hwai ensem obro ya abo no Otec 1029 no ye che prehwe na ye bobo nyina so kenkan pefe de eto adimu hwai nsem doso papa che wotwe ho nwi de bedi mu akotrin bie ye bebo pehwam na yakọ apo ye mantemu sabra ya ye kan ya kire agya bia wato ne ba ya wanya finhia miensan posifo abam de na akwakosie na meka se dia Asante mantemu ene aposifo abamane wache se wache ni pankru bia oyi se wode wonsa akwaka aposifo bi na emu nsema hodo ne nyina da ye de besom ye beko enkran mantam no emu sabra aposifo nso akire ebrantie miensan bia wo mo de tasi na ebo apu enya ofro ya pelfon ni age edun so ehonsem ye de bo akwan mu na kwanhia hodo na edu ani piem awofen so ne patam a ACC aka ho bi ma manfo wan patam ho akasa de atodwa kyese won ma kwan a protect apansa na kofa we nyina da ede aba adesmama kakra ni afro bi aka ho awie ye kase bo ne age brere kekani nyina da ede amawo na febo frudi etuabuo awie no wo mu a wo bi abrane so metri ne afro betwa nya de kwati wo mu ye bibie na yeye ye de nase bro ene de eba wo mu vitamin anonum de mapa ye kamfo de ama wo se abusanfo nya bi na so do no bebo apa mo akoma ato se fom ese wie se de no de dwuma bi awudie pia opa hoden mapa ede a vitamin eno a na be kamfo ede abanfincha be duonu ne ye bebo ase no ya bo adwuma papa mrofo no nkokora wa num ene adantamufo ene nkuma ne ketua pa bom nyina num bia ebo wo pa so amerika ho cafe bi anim afi eye vitamin etwoko no so edi akotene sa se banana no abofu kwayem kwadu ene de echichi mu ahoden ye de ayo strawberry so ho edi mu akotene sa na ahoden de no de chapo champagne ene bo mu ebsonfo na calcium kakra omega 369 nyina wo mu a ebo ama ahoden ebene padua no mo ene bia ya onim supermarket sa bro no ogbo penhwambo bro mu a vitamin kenya na no anso wonsaka bi na tote wona wo kro no tutobinum na abusuan kyanum na ewie penfama na hyere nso spring of a year life international school say wo pedro bani a obetwi boss edi ama wo mo na afi ye perhaps boy so a obeboa na wo mo edi edwuma ntitafo club 600 for one wada roma no manani anu afre na afi sha se wo mo nkodi wo mo dwuma number na 027787 4911 0277874911 Sweet bus ngoma papa wo dwa so yeguso kanfo de ma se ngoma ne de doso na so de ye papa mpanifo agya tumoji yesen na kado wo stamp esiso eye perfect series books one more fiti motor for kosi GHS class abane gina ehon krata nyina da ebi ewo ho say English language na wo per history of Ghana RME computing creative arts science maths ni nyina da buso ma photo to fi wade numeracy language and literacy OWAP phonics computing coloring ni writing ni preschool books ni nyina da perfect for de no ana yaje atuma sanse Jesus for tables ni nyina bo ma bitin so wetre no ekoyi enyema de na kwamie de mankwada ni nyina da perfect series books de no ana yade stamp azizu say awofo wukodwo na akopɛ nwoma papa na no abodin say o perfect series books eno ano no na ade no to nche osa mock exams terminal exams ana midterm exams ebo no kuma bi no obeje wo ketekete manpol enti bo mode a hwehwe wa kira kwa wakuma se aputu oja wona wo ben station wona enkra so dan so my first stop boremu omemu babia yeto nwoma papa no bisa perfect series books nwoma no won sabeka bi wode afa wa homa no bibia wo pese ye nwoma no honsam anasa exams honsam no 0243 299938 anasa 0540 755 465 Ebson for one na so asena wie ya chepri no fafa bebo mu ade se sushan boy ya wonam jinkwanta na oka kire amansanse ati afabra mempam enti abepempam nsem avro no ede abaho wo fa entwi bu esa kun labo da pamfo na apia ka ho samso na kwame gini bu atin kokoto no so di mu akotre bi we ja sam so ka ho ebie do ba da fi papilo wo nyina amansem na krojin de ebechepre ni akan asonfo no so baba ko be baba ko asona ba ohene kwabna bu atin wie mene eno ba afia aboajewa Africa sebo no enchimu ankase Asem Beba Dabi asem na nya babinie ebinie ewo de chemso ebzafo na yebo penhwam na yakwapuye mantem waposa dom no ena yebu ensem hia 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 wi dia baboro mo edi dwumason
Into was ye bo ma baso papa na. A branch ye bia ya isusu se wono we na dwen sa lapa no pa sa lapa dwo no yikrum. Uturbotu ma na sin nase. Ene sika no de wo chese wotwe ma ye na atwe ma na ne sa. Wono ankasa ne baba mu a ya wanya mfrinhia do miensa. Ene kokotwa selua. Wode ne kwa kwaje 1 million Ghana cedis. Hey, wokoto akoda no hu. Just akotonom. Na wonu kire se baabi ote kwaman de chemoso district owe pue mantemu. Ene obi ne yi asutire akwatia polisifo. Wodi mirika so de pa chiri nse witwa. Ene wono ankasa adamfo bi na dwen ho se menu asese de no masi kro no. Mo se ma wo bebre. Eja yi eya obo akrandi o Jeff kra wo se mitwa no. Twa no sese. So wo kutwa no selua no dia mo no na damfo no pene so. Se na damfo no so afadwen so be fa kwati kwan so ayi aposifo asutrampa. Ene wana so kra no bo behwam ko position. Akwati aposi montie o de ma me yonko ya ayi menene wo kwa man kofi ajiman eno di mirika so okoton ne ba no aposifo se ye pese ehunu ne etuamu eno nti ya nkase ne yanmo a ebetuo ampa wonmu ye omu hu se wo mu pebe ne bia to frɛ saa kofi ajiman na o ye se ene ampa me ton me babi ya woni nam ha ya tum se wi kura no ho manfa so nti metwa no kura me ne sika ne ade enom chese ene enka negotiation ebe ma oye ma say no so say no kan kusi 1 million Ghana cedis ye chese omu ekwa kutu nti wo fa adwene se enkohia wo entwea bi so enkwantana no kwanta ho no a ne ekwa kohia ejaba wo mkokohia ho ne mu didi ano aprekope no arrest him ne se sun ya chi abrante agema kofi na sabra meka se de mpedifo wo mu ede atudwa ya wo mu chese adwemu no a obihwe no mu esusu se opeso oton no de odi kan ne di nkomo no na se oton akoda no ama ya twe akoda no moja de akoye eduro se de amanfo de moja no na de yeye wo mu nyankama de no enu abi na nkom kwakoye na nka yatwe moja no wie pa no age akoda no mu no e de aba betu fie se ewrade amumre mo ba no mo hwede aye no obetia mu ama ye de akire bi ama ye nyina bosudwatiri nanso aposifo bo modin biara e ma dom tumi ye yo mo eye na nam so ma poe mantemu Eastern South Police Command no panipa woro na woda wano wone amanfo ebonkomo anasa mansan twetwe nkomo DSP David Ayefianko kire na odi nhwomu abro de tutu se sa pepe ye wura mu ye nhwemu people ehunu se sei na abrante person faso nam so aworom kire no ya to akase ne so de ani ye ba asante mantemu na meka se de Ashanti South Regional Police Command abama ne chese wachi nipa nkru bi a ozuzu se ewo opepon buso mu ni de toso miensa eya board ba kan se bi ko so otwe apiase mekọ wiase bambofo anu wo mo boban se bibia betimi akokan emu mienu emnante nkru asabrei osu wo ho bon mu bi ene wo mo evem wo mo pa bri wo mo nya asem ketu anya menko ampo na amanbo na etese nka oposini no etu ane kuta no komo pekra age afini nse ne obi nim de no mo de kwa akoye ne no ana Deputy Ashanti South Regional Police Commander ACP Sefas Arthur one central for bank mo no watch se sabrede nyankropon yadom sa nipa nkro ye komo asem nyina da wo mo egu aposifo kokum na wodin ane didi sue Alexafo wanya finsia no aduonu mienu Roland Esiedu enya edu no enwotwe Desmond Obidiaba ewo enfinsia no edu enson Emmanuel Agavman ewo edu enkron Isaac Jonfo ewo aduonu baako Evans Bano ewo aduonu miensa Joshua Frempon waduonu enan Yaw Alex ewo aduasa enwotwe ana William Bano ewo aduanan na enu wo chese sabre de akopiem ewo be kwa circuit court akwoto kra hyase nyankropon ya adoma Ghana fo hwe ni mu so pepon buso yomu ya ne de to so aduonu baako ene anya bia nipa nkru wo nyina da wo betwe on de se do kwa gina asemdi bia no na emra ne bu wo mbom de a ene eno on bechia yam so pa anya asem keto te kase yeso de ni de eche de befuma ba biara ye de ba besom for yan so na ye tempo anu de obi bese ye tianwem we dey sand na ye kwa posifo akachi biomu sabre nkran posifo wo mo so akeka wo mo ho pa se emrante mbien sambia wo mo afom ho adwen senka wo metri kama enka we na gentleman okopa dwuma nke befa no anya dwuma pa wam ye tua ne kan so wasema fam ho adwen ofa no ho adwen a wo no wo mo petasi ba ko ne nam around town Krobea mu a bro nti okoto wo mo trap no mu a awurade
said the phone ekuta warning no mapek ombagini nyina na womu ne nane na monkran ya ne ade na posi for womu atititi bia ne ebehwehwia ne ahuridi twam na branche anase branche miensen ye kan wo masemu eye Sasu Lawrence wonya mfinhia no aduana num ko ye family man ena nka ne yiri ne manie no de ba kokora ko school na afi no kofa na nka kora aye den afi Richard Osei nso wodon so anya mfinhia no be aduasensia ena bio Charles Kofi Charles Dienya we di ankra Charles nye Otec 1029Fm Charles kwa Charles Kofinti wono kra de wonya mfinhia aduanan what you say ena wo mo che se January bosomene de to so dumenu ya ene ye chiri wo mo yiro mo pa chipa se wi twa din wo bra ene Ghana police a wo mo ho no wo mo ebo okua enam so a wo mo chi na DSOP eye Tudor eye Romenu ene odi tudwa se hwemu ye di kan ena wo eye ya wo se de ekoso ni ti wo mo te ya ne nampa wo mo chiri wo mo na wo mo hye se wo mo adibie adi maame bi na de wo mo ye ne se tasi no se wonya ne se ya na wode kwa na mienu agye ne mu aboso na ba kwa kwotire no na adwon so ade tonku kakra na sa obi na tonku na ade passenger bi na so afuru bi no abeta ne nchen enje na wiado bu no kekre nche se odo so nyina lock no central lock wa lock no enje obetemo nyame mro na wo ma ye dombe ya wie ni ba mro no ma wie da je wo hu bia ne ade bone na wo mo adi chese ya ade a ekoso na police force yen na de biara da ena obrobro wa wo mo atumi ekire saa ebrantie emiensen wo mo ekire se de obrobro mu weja ne kwado ho do ba bi yi dobro go no ho no saa bia ho no a ena obrobro ya otumi echi wo mo ya sabira meka se de ya kire saa mbrantie emiensan na DSOP Tudor eye Romenu ena wode etu dwaka che Ghana for se yesre mu adewu sa mofro tasi nso a mommo mani na ho pa so kodi bisa mo na nkoye se titu pa ne ma bi se wo nya lift say ya mama can I drop you what's yes na wo hura trim eba sa hadwen to srepa se piasumdue epie bambodi a kina bie no se nam na lift bia ya lift basabasa bia na yehurasim dia e do hapa na de bebanti wo mo so ye do betumi bia dia botmenfo ye hu eban following state intelligence gathering, surveillance, and continued police operations. The Ghana Police Service, through the National Operation Directorate, that is the NOD, Surveillance Unit, in collaboration with the National Operation Directorate Emergency Command Center, has arrested 3 suspects for their involvement in an organized syndicate that used taxi cabs to steal mobile phones and other valuable from unsuspected victims. The suspects have identified Sasu Lawrence, also known as Abin, age 45 years, Richard Osei, age 36 years, and Charles Kofi alias a survivor, age 40 years. They were arrested on the 12th of January following intelligence-led operations conducted in Accra and its surrounding areas. Preliminary investigation indicates that the suspects are part of an organized criminal syndicate. Eljonfo nti DSOP Tudor Romenu ena yete so de ntwemui ebon sentrefo. Na this year ewo office Old Town ana esu etie fra empanifo se we de wo momodia na wo mekwa wo mo emwa na wotiremu a na nsenya ba na kaka ne beto odwasa kopiem ofin so abofo kwantempon so a ene akwansia bi asima ene anyai pa ko wi ase adehye miensa de kananana ye ka se won ka ti asefo ho asam no akwakwa ya ho sempa na no mafo wo ofin so ane abofo kwantempon so wo kire se sa akwansia ye si ye wei enye de dikan ne de bi eyade atasi pa na ho so bo ne nyina na wo mode bo eye ekwan ne so esum kabia edu anadwo ene ukopema echen ensamampom nya asem ketwa enkane ne kwan no so empo eye kwa so jojo asenso de ahodo no ebi ne so eye road signs ne markings ne nyina da enya de ebi wo kwan no so etaye kame ese so osenkane ne nam ho anadwo na se wonim kwan no so pa
uchu muta ka no beto atwene na no ana woni ama ne boni kwame agene boaten e bon command warden na di se wo besre pa opani ba kokora de wo din tudwa owura woten an wo che se ukopiem e wo ofen so kwanten po so abia abofo kwan no so a ene bebia asuo wo fen wo no ene nya asam ketua akwansia tesi papa na kwansia besi bia so ehu anu onyan ne nyina eyese ekwan no esum wo so enkania street light ebi ni so eti ahadwen pa na no anu mo che so wo besre empanifo ne woka bie womuo ene Ghana Highway Authority empanifo se ekwan so jojo asemsode ahodo na face street light no wo momodin so di ba betuatu ekwan so de ma wo mu na watimi aye na timi aboma bibia timi akon kan de ma wo se ne be ya akwansia ahodo bra no esie no etuo betimi etwa momienti adehye bia ewo offense Old Town esiye na kwanhia no de besi ekire se efri ahinkuru fikuma se ba efri ahinkuru bepim Otan kwam honum bla uduru hona dua esum kabi esum hohwe efisiro fri techema kwa so ba ohunanim do fri kuba se so ba ohunanim nam sa esum enti esum emu odere pana wo enti saka ba betwa ye hu bibia ma ye de a kebeda na se pa na sa yewu pa batafo yewu ja ye ma ameka me ya adwe nukuri nyame nim die wo fi mo de sumo ho pa ekoyeye adwadifo ye di so akone abada bia wo ba na jo esum kare bi fiti animu ba wo hu bi fiti akire so ba wo hu ti ese ya mpanyufo ne se wo mu aye wo mu bibi kakra mfa ho maye ye se de e de ne pa ye koso no de haye na de mesra ne se Ghana ya kwan so no Portus driver timi doje no akohia no nua driver na dia kwanhia ede aba ebiem esum ewo ya kwan no sododo road sign nyina apepa MTTD tewo road safety tewo ehwe na kwanhia esi ekuma de hye we dia asi wo fim ho maame an ho dendende kofa na ma aba okoya wa ama eba no sentimpanfo ebesere se monhwe na monfa light mo bokwan no so na ekwan no mu ena ho na driver hia no yonko driver ohu se ye o hia no yonko driver na bibia entoye maye mi nwa beba esum na se ewo mu se bibi kwa de pa empanyimfo ho ebetiba ya amamle etimesi ano kwan amamla ebetiba bi kwa ebetiba ka se bi esum no enso ni mpankania na umetiba yi bibi afa ho a se esum no ebetiba firi ho no yesire nananom nanam so beba mu amaya kebe ye de pa ti se esum no bra eboro so ehu pa I was a Fontiano no Mamphobia, a war of Fesso Old Town, a much say, one more aquana so dear Yamianimni, a more ya, a sum cabisi, chair, a samado, some pum, 80 a month from penny for Moshe Namkoyom. So for now, yen 27 so, ye quasin ye. Bese district court, ye one cranny, Sabria Yabeka said no, and Simbia or JC Nasra so, say, Obefe, Pepumasi bread, Yama, Yabrantia Bacon. Ya dodo no one friend say treka nansan ye sika no yantam no yepi na wa twa so camera na wa mama nsan nyina huru se onyame na dombonya akra e won butum tubo hu na 200 di bua dollars no yepi na ni diankasa ne se ni edema no Frederick Kumi abu treka ne kana se me bo no sa simple no boys ni ye abu treka Ebjafo na ebutrike ya kana semu yi wo brase ni ye gin sebe no isi na sere so no sabri wo mo kire se ya twen asensen ya na se ya tuo di ahyeda se nyame ya domo a ye pesa so bu nkompo abakoto biemu na ya to ase ni ye no so na kwadu yi ko so no na nipa mienu bi ka no ho ya eye Lord Ishon eni Bernard Edu sankofo bi nu yi ko to no de wo de atudwa ya wo kyese nhwemu bi eni se de mpanifo abrobra mu titupa na ban lawyer Attorney General Department no Penny Derek Aka Nyameche wono so gira mu edema wo mu wo kyese nipa bi o mu ka ho no de mienu de ya hwehwe wo mu nsem no mu no kyese yenya eye sobusuo bi ya ye wo se ye de bo wodom anase nyina so
pefe poti pa kan ye wo so court no ejina so otumi bom kwa dunti ye se de wo mo de wo mo fam ho adi sa na court no asini dwam se wo hwehwe mu ye brobro mu no de sa mienu yi won ka ho bio nemum abu trika de ne ho da so bon pa wo sansem a ya akokoso no ye be kai se 8 million US choppable dollars e ho nsem be ba ye se wa koi romance scam bi ni ade adada kwan so aye no so ye oba ne bruni bi adada nsa sike ya wo te Ghana no di ne cars brade abranti wo cars nyina bi cars de wo bi papa na wo brada ka nyameche ya ogina atoni geno na mu de ensem no to dwa wo court no ro chese wo hwe ni nchama no a mekire constitution no wo bi ya ro ta frefre me bisa se twiwi ya na yesesei twiwi ya wo kan se no na section 6 traditional year act no 1960 act 22 no eno no ogina so ye opense ye edoso ye ehwe mu kan krojin ye chese sam gofo mienu yi lodishon ne Bernard Edudie wono munya dia ye bon kan se de pani ibu abutrika no ebomu etisa nti ye wo mu de wo mu fo mo ho enkonkodi na nsam no ne kura mu no edna sentwefo bo pani pa wo ye council ana lawyer pani ede ema abutrika ye pani a popular pa famous pa emire bi ye so atwetuo no Oliver Baka ye former wo bono no jam solo apani ade eba no no chese we de na ni fredi solo ani wo huru ni mpani nsem da se nipa miensa akofa dwonkro se wo mo aye se de mo de ho kwadu bo wo mo yi na se nipa mienu bi de wo mo nka ho matwe mo firim e na aka ba ko pe kontekro no no ko agina de won tia se de biara de nti onim se de kodokwe de kwan a eye court pe so de asem no ekoko wiwi kra nti se ya so wo jese on de won ti na de biara da obehwe adi nsem no akire ba ko mienu miensa nyame yadom na wo mu bu nkompo eba court bi mu a se ne tie no ne court e de agu ensane ani abusia ensem ne nyina da aha ana ye gina so ede esisamfo eyofa John entry bosia ko labo na bede chena na apia kokoto papilo eja sabo nyina boaye ana ensem no yetimi edeba ebesom ye jataba wono ene tena fide ne che opiapia bibia tumu ede ema ye Facebook no so de ene direct ana afei kojo mo womo ana eboa ye emoso mo nyina ka ho bi enam ne mienu na nsam no yede ebesom ye midin enoba afia aboajewa mene asunaba ohene kwabna boat de sisabe so we de na de aka no ya Asem Beba Dabi ene akure wode mo ba betufa mesrebo adamonta metwuku na de ba ne no awurade echen wosoro ene asase apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I no bieno. Says he a coup malaria one in Yina. I'm Yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plasmox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say at paye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I be a doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. Otec 1029Fm. Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Fidu Yenukam. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Cratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Sap perfect series books here. Oma me koto bi mama mano. O wejajai. Abua wa mo say what to make in kind kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa wuma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equals basic 6. English, a free basic 1, equals junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say. Books be anywhere. Perfect series, any B, na GS, any NACA, and so I'm approver into a battle pian koto bi maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me a could chew a cotton. How many students? Na and ukradi. What table one should say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, a here one more. At to phone call put to a
station hwa enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also want your Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus Mox. And na Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada woni mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. At phone fra 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. 102.9 FM. MDRG Edwin Kratoya. Medofo pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre oni yenkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec 1029Fm woha, Wuko tie, Hefa piao. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Adani mubuhura, ayeye me na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso de odi amanipa no, eno na wede, ohweso edidigi. Otec nyame ma won nyuma no enkoso. Opani a wopi adwuma no enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso. Enkankan kwa mantie no omo ye madwuma. Wo mu nyina da papa. Ma won ahoɔden ni omo dia. Eni se ame no kasa no pai. Enkwa na odi ama me odi asem ye. Wo so wodi a sene ya metumi ati atɔ obrani ho hwibio. Pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi. Ebi nso wo mo so. Na ni asem a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan. Enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma. Papa we de ne kyense. Ye kan sɛ ayeye ne na ase nkam. Bo wo mu nyinaa ho ban. Ebi dia ye tia. Enwo brofo enyanka papa wa yi bi. Otec mo nyinkire. Ne dwuma no ntumpɔn. No muso fa botre odo ensema ya no mutika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mugu ye ni ma se nya sa no motie
omo ka se adwuma na omo ye no mbra wo mu obi ani mu ase ne mo ye yo kata ye na ya na omo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekọ na odin baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho odin no tumi no enso wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen akosi alare edi asem ene do abana na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim okay me sam na tete ene ne tentene sey me ne oba bi na share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama ne me hwe ama no woi eto abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years ezo ko school kwa ya mami ya makula no ko school gane ba ya o se akura ne nyema ba atimma ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twantro ne papa mu busa ne se wo se akura ne nyewa ne ba me de na wo no ne papa wai o so nim ne papa no o son daya na o nyema ya o ye dai o son daya na o nyema ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo seken ya na sana ne papa mu busa no o ni asama obaka ana ne papa mu busa ne se onka person papa binka no mumwa no wanti manka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o ni masamaka de beda onim eba ni papa pa ni o asam na ye ka ni say ya ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa me de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eja oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka wo oboa la kasagu ha ma me ne ba ye no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa ni do nyame ka ko kunu eto ne say man to ko father me say adanse for me kasagu ha wan suro we ya won suro ni bia una wan for boni ni ka ka tie Bachiru dia me pesa me kire on say bre wo ho ase me peta me mu o na ade e wo me say free me kwala abram Bachiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years ne buta papa say ne say ne madie Bachiru manya sika Bachiru wa hiti dia ni epia bonten na kọ na mfrem anyunu mfa ho ojo ano aba mami ado Asem Beba Dabi what did I say form 1 a dear na akoso wo woni nkwafa ntem ka bibie wo mfa kire na yemwa why Bachoyo 2022 ena dan because me suwa mono me koi na ntinyamba ntem me ba ane me kasakasa ade na ko bin tani pakona kako demu hono mlo sate sadien Asem Beba Dabi sema ni dia kwa kodana me fidedi na ofrosite tintina me kan tintina me sadien o sen sadia o hema se sema side afwa ana me ndie ni yegi we na masefo no se me masiafo na me se masefo no he sadia onye me da ahwete ampa na Krobea nie Asem Beba Dabi o hwe wase na emfo ye no so no woda hete no kwese obi ni wada na wo fie say Otec 1029 That's I know 11 am the coach o no sha say me dear like at all ya of Asem Beba Dabi o for no ni yes adie say adie no na by I say mi wa yes adie na mi say ya say ne be na me do for ni yes adie okay and your force no na hwan na wo fie na wo fie na hata me ma me bo ni na baba ku kan so no so kwese na kameno no kwan newo na misugu mi je fitiwa no sate sade na bu akwan put me bomb fun me de me film de so do be ba ba tuma o ti bomb fun california no bomb fun ke ni bi no bu ho pro be ni bomb fun ke ni su ta no we
actually my son move on ma last time baba to mami no ka tell me say man can't you bia say we do some do ko sia kwa pese me something this ya sana man kan no kola just as me kan na duma ba bono na ni ma guase ni o kan mi de be kan dia na ma eji ile Odomankuma nyame ayeye enkaudin enawia odomankuma nyame enase enkamfo ene ntontom ene edema udin kronkron no adofo ne ade hye awia yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ene eye wukuada ene ye busumi ye dikan afimu ne da etoso dunan emfimpinu ne aduonu nsia mu ene yewi ene wiei yase hia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadi no na eba abesom dwumadi a ye die da biara da wa afidie so asem krope ne ye ka yesi ye de suan de ebrekro na mu ne ye de kire yenho so ade no nti na wiei a ye hie no kre moma yense yenho se ye ba abesua de ebrekro na mu no ye ba be kire yenho so ade ewa afidikase yi so na dwumadi a ye die awiei ye live ewo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so ana wo ko YouTube ne so na wo hwehwe Otec 1029Fm awie dwumadi ni streaming live wadaroma se wunya baso a eya ahye ma wunuanom enya adesua ne ade kire dwumadi no bintie na wonya bi nso nhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de betum ewo comment section ho ama yen ye beje na ye bekan no kama wa afidikase yi so
ama obia so ate wonka awia ye wo yenuanom Be Love Radio for uko Spain a enemu a mo monitor yen live e wo Spain man no mu nyina Nyankopon hyira mo onya mo kese na ontutu mu anamo enso mfansiye ena wie se uko United Kingdom man ni mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio ena anuanom a mo abadem na mo biebie mu ewo UK man ni mu nyina no Nyankopon hyira mo onya mo kese na ontutu mu anamo emfansiye ene ye wo Kings Radio eno de ni TV wo Paris France abuchiman ni mu ye wo Dache Human Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM eno de wo Columbus Ohio United States of America abuchiman ni mu awie wo no nyina abo adem abiebiem dwumadie ni twagu awie mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie ena awie me ne wo ahia Baby a wo hwe yen firi bia Nyankopon hyira no onya okese yema yen ho nso afirinhia pa kire se ye kan bosumi edi kan no entwa mu yempa mu mpo na nkampese atwam enemu a mo monitor ye wo information center so nyina no ye chiachi amodam ase samo nso mo de mafidie no ato ha afemu a mo hwe yen na mutie ye wo mafie mu mo hwe wo Mumfuo mu munyuma mu mokasi mu baby a wo wa wutie ya na wo hweye bia no ena awie ye da wase ebru Nyankopon hyira wo onya wo kese na ontutu ye nyina ye nso ya namo emfansie awie ma bedwafo wa ha oba de achi ami na hote sei Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom yede Nyankopon enanso ye ukuada sa enanso ya se ahia sa pepe ena wiei ye ba besom sa na ene esom a ye de ba no da bia se ne ye ye kan ye de kire ye tiefo ne adofo no ye se ye adesua esanso ye adekire good sebe oti obi asem a enye o a no ne hia ye pa no yie edi ama asem no ya no asa aka ye ahye ne nso ansa ehunu se onso fatu hofo so odi tu hofo a ebeboa wo ankasa awiei eja kwa me nso wa ha eja kwa me ohote say adumara kwa good metemo nkase ya na mani age kire se sade chew na oda so te ase a eya adom nokre ye kwa ye bei enuoma bebre ne wo mu ebi ye haw ebi ya maninya bi wo hokra wonka bi nhemu ne kakese bi aba abesoa wo bi wo honso a wonka bi nhemu na nijie dedede obi ani tumi gye ni tirim ye ne dedede na aboroso no atwa ahwe awu obi nso atu ani tumi gye adem asem dene adeda aba na brabo mu no gye se wo hunu se ba bi a waduru ne de wapai nioma akoyie saa ne wiase te eto de bi eye eto de bi enye eto de bi nso a enye kra enti ena wiei adofo ye hia ena wiei ya de hia mo nso ma beka ye ho wo ba seyi a eya ahye wo ba seyi a wadwenkyera a wo no o de betumu ama yen na ya kenkan ewa afidie yi so ne ye de amawo ene ogoromensa mehu se waba ahoma ne so osira na ya Krobea Asante yi medehye wo se yemfa seda ma Awurade Nyankopon ene nso wu eye ukuada na Krobea ya se hia Nyankopon hyira no onye okese medase eburu ma abena wo se ya Krobea Asante wada me eburu Nyankopon hyira wate yemu akwaba Nyankopon onye okese ontutu one wabedwafo nyina nso anamo afimu na onfamu nyina bia eye miami nuaba heti eno wose ya Krobea Asante na wonu wabedwafo mu mpom te sei adom ordinance adom yen ena wie nso ya sahia otemenka na menso mahunu se wabaso nku ade na chese nenso ode ache yen enti ye ma ye ho ye achiechia o se chi oba ade ne eja kwa me nso ma me mate eburu onom nso da se eje so omo nso atepa ena wie owusu se kire mahu se wonsu frikunsu do me abra waba bedrum ena o se ya Krobea Asante ene kunsu do me abra fo yenso yemfa uni agro Nyankopon nyam kese na da ne da ya wu nkura nhya a wode maye no na Krobea ye nigi o
yeah ene ene muntie hwe asem tumi to nipa kwani a obefa so a onipa asem wato ubekuram enne be kire wa ankasa de woyo muntie de meka ne yie se wa antemase a how tumi ba amanie bi tumi ba nanso wonipa saa haw no aba wo so wonipa saa amanie no aba wo so ekwani a wo befa so a wo bekura saa amanie no saa haw no eno ne be kire wonipa su good ya wa aboa bi saa aboa yi ye friend wo kode ene mene wo ka ye kan se uduru wiemu a oyo wiemu hene se ne okokwa yemu a jata ye hene ewo jungle nimu no saa nso na se wokọ enoma krom ewo wiemu a aboa bia ni soro ya wo betumi atu akọ wiem te se aboa okode igre wokọ akiri pa na muntie se ensuo hyase se to a eto firi wiem clouds no ene nsuo to firim enti ene obehwe aboa pete na wa pedua bi baabi a ahahan ni yekusu no akɔhye ɔde ebo ne ho adwa anene ohu se nsuo to a won de da bia nsuo ti amesime dan baabi a ne dan hye no ontumi nnam enti eba saa anene soa na busua na ene won mo akɔpedua du krom ana se dua onyina kusu baabi a hono nsuo ne nka no no akɔhye soro emoadoma enoma no wobia pe baabi a ɔde ne ho behinta wunim se behwa nsuo ne mono na nkwa nkoku no kire se enoma no ntakramoa no ebi suro nsuo ebi nso wo hono mu a wonsuro na emom onom ka woni abusua ehye woni ase na ebia papa owo abusuani mu no no wabutu onom so ebia eye edua bi nkomu baabi ahahan wo na papa abutu ne yere ne maso se beya ensuo nka wo na monhwe ensuo yi to na aboa bia pe baabi eye kusu de ne ho akɔhye no unim de okode ye ono o fly above the sky de ensuo ne to firi mu no okɔ so enti nsuo no enka no hwew ensuo na beto ɔhaw no ebeba sane ye wo ubekura wo ho eno na bekire wo nipasu enipa bitumi kɔ ɔhaw bi mu ɛhaw a mikɔ mu yi eno bi na agya kwa mikɔ mu nanso ye kan ekwane anana Krobea fa so solve ne haw no sese wodam ema ne kodam gidi 2026 wo ye mbane a me fa won chaw esese me twese kan a me betwitwawo esese me botu a meto esese me di watam a me di esese me ne ugina ne ye bɔ atwede a ye bɛbɔ enti saa bi na ba yo ene ne akora Krobea gina ye on na abɔ metwo Krobea ena pipau wode pipau saa na pau wabɔ nipa na hwe wansɔre bio nipa ne da hoi wawuo saa haw na bi ba agya kwa be so diplomatically hwekwane ofa so solve case no amanfo kasa oba de atwam o se na da akwa ya wo kasa wa boda mo ana enso ne agya kwa me na e kasa wu de Krobea akɔbɔ ho atwede no agya kwa me de ba ye no wa ye din no ogina ho hwe no enti obo ade beduru ho no ohwe se ne nipa ne kasa na o se na wo kasa obi amfiwi ada wa bodam na wo kasa na onua ɔhaw ne beba solve it diplomatically ɔhaw ne beba hunu kwane a obefa so a obekura saa haw ne mu monhwa de bi enei ewuo eteta hahan so o se obi antwe sika ne anku obi ankotwetwe anteta amfa amawu anku sebe otumi de kosua wansidi wode bodua ku wotumi de sede ebi amiensa nan nso wode kokoye wade to wabrabɔ so enti de enka yo ya wo kan wa no tu mu a enka woni nipa na anya asem nka nipa no abeba wo nkyɛn po no abeka se ye menua ene de wa mama feri o ene de wa mama ni ewu na nim se me kanka abesoso na enso wan sosuei amanfo bu mi bodam ni
ene de wo betie gina ne beko na wahunu se ne tie no onua enkede ene ye o de amome hwe ade we enkane ane esusa no abrami nta asoma wo e wo twapiase dwom ne ye wo maame bi ye frɛ na asana wo twapiase ena wie mechia no ye wo maame baako wafirim won de ye frɛ na santoa egwe mi anam to ni sa din no wono nso afirim Nyankopɔn fa ne kra nsie ene wone aka amafoa enom ne wone a ne tonton neoma na yasoma wo kokoto ade efiri sa nkrofo ebi ho sika a wode kɔ no akwa akoyira wadwi mu no aye krisrene mi kwei ede na abna mi nte koka kire se what kind of punishment ene ede kwa akoma me enti se wo hunu se wakwa akoduru abna mi nte anim he yaw sika no akwa akoyira no ene de ede kwa akoto nkyene de ede kwa akoto moko de ede kwa akoyesei eno ayesei no so kasemu a no mahunu ni se enkosi aga kire se once a wadan abufu adie no enkosi aga abufu ne do a problem solved nemom de wokɔ ya wo bo abrami nta amane na wanka hwe na waye woda eno obekyerewo enti saa no waye no wo dwendwene ye na weidie na wa abre waitrim se wonyame somi mu a de no de beye me nanso de woda na bufu adie ne de wahunu de eba wahunu se case cruise enkosi aga nanso de wanan na dwi mu padi ama wahunu the kind of punishment eba no eno de waye hu din unim se bi ade eba so ti onipa da sanie eto de bia dane ho aboa okode ana okorie se woye ne saa ebeboa wo ama hawo a ubekomu afi no ubetumi atwitwaage wankasa ho ewie Krobea masemu adi yakwa me ana Krobea semnie mo nikasa mo ni adwuma ma yenche tifo nyina biu na ohaw ka abrabo ho amane ka abrabo ho na kwan na ben na obefa so a amane ne ba obefa so asia no kwan eya manwa na amane no gina ni mu afesi se kwan biara so se di amane ne sitie bia no me nwane na mo megina se bema ana megina so se nipa na me da solve sa problem no wo ye ne sa wo betumi di ohaw no so na wo ka se mi wo se nipa bufu a de wo tim no o kana o ka wona no o dane di se ni bu o pese hu obi character pa na hu ni suban a ma le mu funhwe de wo tim se o pese wo ye no o be ka enti ohaw e ka mane ho e ka brabo ho abrabo ye boy wo ye denya obehia amane wo ye denya obehia ohaw wo ye denya bibi besi na kwan ben na afa so a o si sa ohaw na no eya man doji ohaw no gina na to de bia ka wonu santum eto de bia ye din eto de bia tu se obokore hwe okore ensuo ne to no wo gina ensuo na ti o ensuo ne gu fam wonu wo ensuo ti se sili na wonu wo sili na so nti nsuo ni to no no gina nsuo so na nsuo ni to ebe de na nsuo aka sure nti ya se okore de ni bi for okore su ba ni bi eto da amamne ne ba huritira amane no na hu se de kwan abafa so a obeso amane na no good me das Eneran Gigs or say Nana ya Krobea Asante, I'm watching you from UK. I know you from yours. So apronte say Rangex you yede nyame asiale okay ena mehu kaki osana ya Krobea Asante me nso me wo atwema tachiman na me monitor show no ena daughter of Krobea na Asante osi akra Krobea eye wa oba Latifa Suli ono nso wo ahafo so osi akra chia wabedwafo ne mame mate eburu abedwafo nso daase eje so ena wiei Latifa Nyankopɔn nso nhyira opa wate Jack ena osana na Krobea ye daase eburu Nyankopɔn nhyira da wafutu a wode mayen no na yanigye yanigye pa ye daase wate eni afutu a da ne da wode mayen official Joe ena osi akra Krobea udwumadie we it always makes my day Nyankopɔn bless wate na wontutu anamonsie Sharika Sapon ena osana na I really like your advice ena me hwa wo Germany Hanover ena me nso me hwa wo
nyankopɔn hyira paa wate pressure boy ɛna ɔse akra Krobea ma ha ɛda wie me nso me ka ho na naba poku ɛna ɔse adwuma nana Krobea adwuma da ase eburu ɔmo no ɛna ɔse nananie ɔmo no nso nie ɛnɛ yɛhyia Fatima Muntari ɛna ɔse ye nana I really miss you please I miss you too Fatima nana bonsu ɛna ɔse akra ya Krobea Asante I salute you for the good work any advice da ne da won so de mayen ɛwɔ afidie yi so okay awia yi yɛhyia yɛ ba besom na ɛnɛ J Max ɔse abedwafo ɔkyea mo ka kyerɛ manfo sɛ monhyɛ ɛma adɔfo nso ɛnya binti na onya bi nso ɛnhwɛ owura akwaba yeja ana oho te sɛn ba dia da horoma ti me ho ye ye frau sɛ ba cho me de Kwadwo Fred ba chan Kwadwo Fred ufri he na abai ba cho me free kotwi ɛhɔ na ufri me pa cho da bi ɛhɔ na me te a me dipa na ufri he ba cho me free Asante achemfo ase ba chan nye no ya nso na fo asefo bi nso ba ha yo Asante achemfo asefo na emum kotwi na ote watena kotwi ache me pa cho matena wache kakra na dwuma be na ahwo ho me pa cho me ye mesi adwuma me pa chan usi dan me pa chan wo ye master na wo ye apprentice me ye master ti wa utumi si dan me pa chan Kwadwo ene enyame ahira utumi si abrosan utumi si ni nyina wunim pran si ba cha me no ka se kura di niam kogu site amaba ha na nansa mesin fo mo no mu aye den dodo se mo bobo na mo boni bum adentia de ntia amanfo atoto nneoma mti mo nso atotom na ye de ye be kan se ye dwuma no saa na tie saa ade chi ade sana mo otomubu ye de ye ntumi akura na nke ye mobo mesinfo hwe sese mu na mo Oscar da bi nana mesinfo na master mesinfo one day kura ye say nana se wadawuma ye kan sa ye de na ebu aye bede contact no nhye da nya ne sa enti obi gia na wafamo ama mo nsoma ye bi mpacha ni nyina nso kan brabo ne ho okay Kwadwo Fred ena wiye yi wo na waba ye nim ha adekode a eye hawo a atowo a ede waba no hyase entu nsimfimfini se be ya me ne matiefo nyina abete wase de ne de waba Kwadwo yo nana efa kwanyo so adamase de di me abanse me won kula mienu hyasem nase hyase so yemfiti prako penya nkwada mienu ukohia oba enti hyase nti wadawuma mikohia oba pedie ya na mikohia oba bi wo manso eye manso mo siaso okay efle no na nadwa ti menini di agora na enkola bam no na menene ba kumasia seja ye metna ha nanka yensa antoa pedie ne so timi ya oba no me bono ne ba betena ha me hu de ka no no ho no wase okoni kurum na msia okay okodi a mate na jame de me gusu na me di mi pa nti awalija ye bam na enkura ne woni nchen a me hwe enkura ne ye bibia na one na wo sei pa cho me ne na wo mienu ene ono a fiti preko pesesa ne nyoma ko ise ma eko oka kire me se oko no obeba nti oka so oko obeba no eho no machi no wa mabium ya wa anye ne hwe ma anye ne hwe ma anye ne hwe nti okoye no me kura me ne ye nhihye se ebia se untimi emetena ha se every week kura na ubetimi ayedai aba meka bia wasi da bi eja satam hono nso oye galamse nti na chese meka no eja na abende untimi nyere no okwablani ye money bedem na mi jane life ma no timi de me sole a me ma na me hwe omo nti mi didi pa ne sa na nsemu wo me mfa no epunim me ko manso ba bi ekoye adwuma me si adwuma ya
timi bedru fi anopa eno onu mpo frɛ me to frɛ me no so kwadwo aya be fa nkola yi na aya omu medi holidays bi yedai ewo ho oba no na na adwa na e ka sei on ka sa kyem to ya no so be fa nkola no medi holidays bi wo ho na nkola na few na msi mate sometimes na wadawu ma me no kasa na me wo fa nso ewu ehye fridge mu a yede na beshi mu a ye ba be yi no to ka sa na msi meko me wo fa yie na ba nti o ma me nko ayie ni mla na se meko ayie ni ba nyesa nkola ne ka me ho a mintimi enfo mo enko ayie no ye ko nso me wo fa de no mi a me kuro ya na me kobu afa so ti o ma me nko mla ene ja me ka sa che no so na ubekọ abeba nso sene no mo bie school ana mso enya hwe so mo bie school kura na metimi abefom Friday metimi abefom Monday na me do ma yedai aba okay tie ho anu no mbo yesa eja ujaf okura de o ma de se utimi ni teachers for e kasa nti unu o mo kasa ubetimi ayedai abefom nti o kasa eja me ba ye na chese ma bre me sim beda kakra agima home timi wo ha na madam fo ba ko nso frɛ me se kwadwo forma bi si wo srɛ wa befa level mano level na asase se ne be ya e ka level a ebia o fa asase no ugu concrete a se ne be ya e be toso okay nti oka ye nam so mekura ma ble nti o ye no so wo srɛ wa ne nipa no so opeso oko to ka sa chem ne jamesu ene ye sa de ameko na me wo so ni nipa ne ko Sokoban u village okay nti ya wo ho kwansini mfa ne be 10 something mu na kwa aba ti ko ba ye na chese eyo ba ne ko na mse oba yi de mu kra de ma kra de mu adwen ade mi ni waja ya wi no ayire ho anopa kra me ne wakasa no ayire ho a wo frefre mi se die edi entia nti mi ye na chese ko ne ba ne sa ye de eba toa so nti mi ye ya na mse dabi we de ma memfa timi fa ko na na oba ne ba baako ene peki ya no sida ma wu ana msi ma de wawu sese obi a woni wakasa no no mi akasa no pa no no si ma wu na msi tubo kwadwe no oba ne wo mampanyimfo dada wo mampanyimfo dada ena wo ne na bawu mienu okay sa pepepe ena akoda ne se ma wu na msi ma de wawu sese na me kra no pe ya me ne na ye de akasa nti se wo hwa na sa agro bi na wudi a emfa wu asem nya de eni agro no so no kra da na me so okay mate nti atwanse na afi mi gina o ba bia me ya adwuma no kra na ma ye basa bi mi ntimi nya adwuma ni bi nti eja mi gina so a nyumre e de chin ye pepepe na me ma me ho so fi se me ni kuta nkola na me ko eja me ko na chese de abusuafo eti ho a o mahia eno ho abubu anaja o mudie na ye nokra nso ampa ye nokra ampa se na na adwo awu ampa se awu ampa ti na chese abubu anaja me de o mudie ti me ko na ja o mudie amane bo me se odwale me mane de o mu ko school baaye no ogina won na obi yi akasa na wote hweye enu anu no ti eja oka o mu ka ni sa na msio ti mpanifo no eni metena ase abusua no ma busua pani mo ne mpanifo ni bi ka se kwadwo dia sie ni onti dia ye die eni e mema no a mo ne wo ye no se obia timi be de e be fa ne ba sabra ye kan na mema dodo sai ne na wo wadawo ma me ko ye no kura no ode ne mani bi sie me ode ne mani bi sie me timi fa ne se ono wo ma mimi de no na abeto so ensia ne damenson enti no ne mema sai na wo sa nson no wo de wo mienu mimi de wo mienu na wone ase mema 3 na awo nso na awo sa nkola no na abusua sai ne de aye die agi se obia ebefa na maame ne nso nya dai eni ahoden to mo ka sa na msia okay eni mate na sisi amene mo kasa de animu ya ayie bi nso damanim nti meko le mo memlepem no na maye dai maba na busua gitu na msi okay nti me beye me wo fa yie no eno kura no me kwa no kura me de ketwa no
eba ketewa ne yɛ so ɔne mbɛba ɛyɛ meba ketewa no nti mene ne koraa na bɛsen kɔ ayie no nti yɛkɔ baayɛ no na msaa de ne baayɛ na kyɛ sɛ ɔmo kɔ skul ɛnya deɛ sɛ menya skul mu kwan wɔ baabi ha yɛ dɛ ama wɔ mo ɛna mede ne baayɛ nti mede ne baayɛ agya medidi mu a ɔmo ma akwan ɛna meyɛɛ so saa deɛ neɛ mekɔfɔ ɔma ma ɔma bɛyɛ dɛ abɛdi akwama ɛwɔ me hɔ nti mekɔfɔ ɔmo de ɔmo ba Kumasi hɔ ɛyɛ Kotwi nti me ne nkura na wɔwa nti yɛbɛbie skul no kasa ne nyɛ mu nso na ɔnana ne me kasa sɛ sese maame na wu no baabi a nkura ne kɔ skul no ne board international school no ɔno nso ni ahoɔden nti ɔpɛ sɛ oyi nkɔlaa no ɛde ɔmo ba ɛhɔnom aban skul ɛwɔ manso mo sia so nti ɔpɛ sɛ oyi nkɔlaa no na ɔde wɔn ɛba saa ɛhɔnom na mesio okay ma waka ne saa mate yɛbɛyɛ ne saa timi bɛda dwen ho a na mkyɛke sɛ daabi sɛ ne ade nti no ɔde ɔmo bɛkɔ ɛhɔnom aban skul na ne yɛmimi mpɛ bi wɔ Kumasi ha ɛmfa ma nkɔlaa no kurom di kurom saa pɛpɛpɛ nana ɛna gya medi me tiri hwii na memfa sɛ aka bɛɛ 3 days koraa na kyɛ sɛ ɔma bie skul nti medi me tiri hwii maa mekɔnyaa skul no bi yɛ ɛwɔ Bofod Adumasa na megyina so pam nkora ne skul ataadeɛ mmienu nti mewɔ hɔ a na nana no ɛfrɛ me na sɛ saa brɛ wakɔfa nkwadaa na ba wo ɔma ba me nkyɛn ɔmo bɛdi akwama okay nti ɔmo bɛdi akwama no na meyɛɛ sɛ neɛ saa deɛ a memmoa ɔmo nya dɛ ɛnkɔ biom nti mekɔpɛ skul mu kwan a meba nti meba kwansi no a ɔnana ne frɛ me fon so nti ɔfrɛ me na ɔsɛ ɔkwadwo na deɛ ɛka yɛyɛ nkwadaa no yɛyɛ ɔmo dɛn na mesɛ ɔma a meyɛ maadwene koraa sɛ nka mede ɔmo bɛba na mmom meda dwene ho na mahu sɛ ɔmo kɔ skul no wɔ ha se a ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛboa me nti mene wo kasa koraa makɔpɛ skul mu kwan a mefiri hɔnom na ɛyɛ dɛn ɛɛba nti ɔmo skul ataadeɛ koraa no makɔpam na asuo ɛne yɛda nyame ase nti wo kae medeɛ menim sɛ bɔne bi anim nti adidi mu a yɛ na wafrɛ me na wakyea me na me nso mafrɛ ɔna ne nkɔdaa na yɛ dɛn akasa nti mewɔ hɔ a dɛko na wofrɛ me so onua mpanifoɔ se ɔpɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ baabi a nkɔdaa no yɛ dɛn ɛte nkɔdaa ne nana na ɛkasa yi o ɔmo maame na ɛkasa yi yɛfrɛ maame ne sɛ mepakyɛ ɔde sɛwaa maame sɛwaa mepakyan manso mo sia so mepakyan okay maame sɛwaa toa so nti ɔyɛ no ɔso onua no mu se ɔmo pɛ sɛ ɔmo bɛhwɛ baabi a nkɔdaa ne wɔ na msuo ɛne ɛsɛ yɛ asɛmpa nti mewɔ hɔ a na ɔmo frɛ me sɛ ɔmo bɛba Yawada ɔmo wɔ no breaking day nti ɛno koraa no ɔmo yɛ sɛ Yawada na ɔmo bɛba nti Yawada no nsuo tɔɔ wɔ ha paa nsuo tɔe nti ɔmo antimi ama nti na de kyeɛ na mefrɛ ma na mbisa nso ma nkora no ɔmo kaa so ɔmo bɛba na adɛn no ɔmo antimi na ɔsi nsuo na ɛtɔ yi no nam sia ma me kora me yawɛ sɛ nsuo tɔe nti nyame yɛ adom a Saturday ɛna ɔmo bɛba na mesi okay ɛne ɛmate nti me wɔ na Saturday no ɔmo baayɛ nti ɔmo nso ɔmo baayɛ gya me ma na me ma ɔmo yɛ aduane kama ne yɛn nyinaa yɛtena ase to nsa ɛdidiiɛ na me saa kɔgya ɔmo kwan nti me kɔgya ɔmo kwan na nkura yi kɔ skul wɔ ha mesɔre a na mede ɔmo kɔ nti me wɔ hɔ a memfa ne sɛ ɛbɛka bɛɛ na awɔtwe ama ɔma ma kwan no ɛna ɔnana ne frɛ me na ɔsi kwadwo mepɛ sɛ nkura yi ɛbɛdi buronya wɔ me hɔ ɛna me sɛ ɔma a buronya tobo na me nso me maame nkura no wɔse ɔmo baa ne nkyɛn ayɛ dɛn akyɛ nti buronya yi wɔpɛ sɛ ɔmo nso bɛdi ɛyɛ dɛn ɛwɔ ne hɔ nti mesrɛ wɔ adama memfa ɔmo nso nkɔkyerɛ ɔmo nana no ɛna wɔse o kwadwo na kyɛ sɛ menhu nkura no bie mu a na me sɛ ɔma a ɛnyɛ saa nkura kura wo nkyɛn a na ɔmo yɛ dɛn ɔmo te nti no sɛ ɔmo kɔ ɔmo nana awi hɔ no a ɔmo kɔ kura na ɔmo ba sɛ nyame yɛ adom a Friday metumi de ɔmo aba na nke abɛda hɔ Monday na me de ɔmo aba abɛsia ayɛ dɛ akɔ skul na asi yi ɔmo ate nti me deɛ menim sɛ biribiara ni hɔ me wɔ hɔ bɛ 3 days time na maame ne saa frɛ me nti ɔfrɛ me na ɔka kyɛ me sɛ mepɛ sɛ mepam buronya ataadeɛ ɛde ma nkora no nti pɛ obi na wɔnsusu ɔmo na msi yo ma mate tie wɔ no ɔse watotɔ ntaadeɛ bebree nso ayɛ dɛ aka ho na msi yo ma mate tie ampa mi sister bi me ne nnɛbɛn ɔyɛ tailor ni na mekɔɛ na mma ne susu nkora ne ho bibia ɛmae afei nkora ne ɛma kwan sɛ Yawada me de nim sɛ ɔmo bɛyɛ na nka me de ɔmo akɔma ɔmo nana ɔmo nso akɔdi bi wɔ ɛwɔ wo ma me maame hɔ okay
nti mi wo ho no ma no nana ne frɛ me sɛ ɔmo de nkura ne nneɛma bɛyɛ dɛ ɛbɛba ti me kura me kɔ no me sɔre ya me twɛn wɔ ma no ɔmo ma na obi frɛ me ɛwɔ bebu sɛ me mɛhwɛ adwuma bi nyɛ dɛ ɛma no ti me kɔ na me de nkra egya mantam wɔ sɛ me srɛ wɔ ma me nya hɔhoɔ na sɛ hɔhoɔ ne ba na ɔma yɛ dɛ ɔma frɛ me nti me wɔ hɔ a me sister no ɛna frɛ obi na nipa ne nyaa me na ɔso hɔhoɔ na me ka no ɔma ba m'akyi ti so very lucky me baayɛ na yɛ nana no ɛyɛ maase baa no okunu a ɔwale no ɛne yɛka ne sɛ ne ma me yere ne ma mienu ɛka ne ho ɔmo baayɛ afei mehwɛ wɔ mo a nneɛma ɔmo so ɔmo de blɛ nkora no a ɔmo amfa nneɛma bi ama ntaadeɛ biara nka ho na me sɛ na wei deɛ mente aseɛ nti me deɛ menim hwee nti papa ne me kɔ baabi a mewɔ me kɔledɔ baabi a mewɔ kɔledɔ mu hɔ nti ɔne me kɔtena na ɔde amanneɛ ɛbɔ me sɛ ɔsrɛ me ada bɔɔ mo baeɛ no ɛyɛ nanaadwo a wanya ne baabi kɔ na ɔsevu bank na yere dadaa no nkwadaa ne maame no saa pɛpɛpɛ nti wanya ne baabi kɔ no na ɔsevu bank bi ɛwɔ mo hɔ na wɔde ne ma ne din na yɛyɛ na ne ma ne din na ɔde yɛyɛ no ɛyɛ me ba na me ne wo yɛ na abaayewa no ɔno ne din wɔ mu bi enti ɔsrɛ me ɔde ba bɛto m'anim na wagye ɔmo de nkora na yɛ de akora na kɔ na wakɔtim na yɛ man de nko a na ɔmo sɛ akora ne nyɛ de emetim na ɔmo nya kwa nyi sika no enti ɔka yɛ afei na mene ne mienu nko a na yɛdi amaneɛ no timiti wɔ na yɛ mitirimu na msi da bi ɔpani waka amate na mmom sɛbi sɛ me nso mema mpanifoɔ bi yɛ dɛ ɛbɛm nti saa deɛ a ɛne yɛnkɔ me sister na woyɛ dɛ wote ne hɔ no wote a wɔtwɛn me no na yɛnkɔbɔ amanneɛ nti ampa mene ne sɔre ɛsa akɔ hɔ nti yɛkɔɛ na yɛwɔfa baako nso hɔ so very lucky na ɔno nso aba hɔ nti ɔbaeɛ na yɛyɛ sɛ ne yɛbisa no kwaa so na papa no anum ka sɛ wobɛka ne sɛ ɔne mekura di amanneɛ awie nti ɔkaa sɛ awieɛ no ɛna papa no so sɛ yɛdi amanneɛ awie di a ɛneɛ still na ɔno ne ɛnte aseɛ sɛ ɛnam so da amanneɛ deɛ yɛdi awie na yɛ amanneɛ a papa no ɛde brɛ me sesei nti ɛnsene me tirim ɛno nti na mepɛ sɛ mesaa ne mɔba na yɛyɛ dɛ yɛsɛ di amanneɛ nti yɛkaa na kyɛ sɛ yɛbɛbɔ no papa no si wɔsrɛ me ada nti me kora meka kyɛn sɛ daabi sɛ yɛ Monday di anka ɔnkɔ na mea mepɛ sɛ Monday no mede akora no ɔm bɛyɛ dɛ ɛbɛba fi sɛ medi ka sɛ ɔmo kɔdi buronya ɛwɔ ɔmo nana hɔ nti afei mekanya still papa nte aseɛ na gya mpanifoɔ no ɔmo bɛm no ɔm sɛ a wei deɛ yɛn nyinaa yɛ wɔ ha yɛbɛyɛ adanseɛ nti wo deɛ yɛserɛ wo ma ne mfa nkora no nyɛ dɛ ɛnkɔ nti nka baako no na wɔyɛɛ sɛ nka ɔde ne ɛkɔ ɔno nso sɛ wei te ne ho a wei ne bɛsu ɛnya deɛ ɔbɛpene nti ɔyɛ no ɔmso ɛneɛ mema ɔmfa ɔmmienu nyinaa nyɛ dɛ ɛnkɔ na ɔde ɔmo kɔ a nyame yɛ adom a na sɛ ɔse adwoada nko adeɛ a nti ɛma papa no ɔtena asɛm no mu ka kyerɛ sɛ gya adeɛ a woyɛ no hwɛ ne yie o na sɛ wofii sɛ nyame yɛ adom a Monday no wode ɔm bɛba na ɔsean na mesi ɔke nti ɔka ne saa no na meyɛ sɛ wodeɛ sɛ duru hɔnom na so wɔtim kora wie no wantimi amfa no ama a wodeɛ mea mɛ koraa mɛba bɛɛdɛ mɛba bɛfa wɔ mo na yɛkaa saa de asɛm si nti me wɔ hɔ a Monday na nɔpa mesɔle yɛ nam sɛ biribi kaa me nam sɛ daa bi ma memfrɛ wɔ mo mi sɛ ɔmo sɛ anamɔ ɔmo ɛbaa yɛtu yɛ sɛ ɔmo bɛfa nkora no akɔyɛ no ɔmo atumi adi saa adwuma no awie anaa nti mefrɛ maame no anwummerɛ mu hɔ mefrɛ nam sɛ ma ne te sɛ na ɔsɛ awurade adom ɔkwadwo ɛnam sɛ na ɔbaa fi a ɛho yɛ na kasa ne nyɛ mu mefrɛeɛ no ɛnyɛ maame no ne faeɛ ɛyɛ me ba no ɛne faeɛ nti me ba ne faeɛ a ɔne me di nkɔmmɔ na maame no gyeeɛ nti maame no gyee fon na asɛm a ɔbɛka kyerɛ me sɛ kwadwo woba a na ade nkoraa ne ntaadeɛ ayɛ dɛ abrɛ wɔ mu hwan na ɛka sɛ ɛyɛ maase baa no asu ɔyɛ no ɔsɛ woba na ade nkoraa ne ntaadeɛ abrɛ wɔ mu ɛnam sɛ ma mfa nkoraa ne ntaadeɛ mmerɛ wɔ mu sɛ na sɛ sɛ wopa kyerɛ sɛ buronya no ɔmo mma anaa ɔse daabi sɛsɛe ɛnam sɛ ma sɛsɛe ade nti na ɔmo ma wɔsean memu ɔmo mɛ
ana me si na chese school no mo kono ya na makobo ka ne so omo nko school na na o si da bi ana me si ma ade a wuye de hwene ye na mo de manso e na eba na me nso me ni manso bia fine obayi firi mu me bai me kura si e ka na nanom sabi ensakro man fa bia mese enso no me ne empanifo edi machi ekoi eye me fiewura mu nyina aka me ho me ekoi enti ma na chese me ni manso bia nti ade a wuye de enti na ma wo yesa ama beboka enkura ko school ha na wo si ekura na si wa na sabi obeko school enti me ntiase ti atoye man bufu man kasa ma anyehwe ena me kate ko no ti me kate ko no di be 3 days time na me sa fle ma me no me fle no wamfa na me se ye kwasu yi de me ntiase ti ho na me ye se da bi ene me nko me pu obi ama na ka me ho na makoho na makwa akohwe die ntia emma ma me no yesa ampa me fa madam fo ba ko ka me ho ti ye ko ye no ebe bon mi ko manso mo siaso mi sister ba ko nso ho me ne netena ye na me ye galamse ni binti na me tene nchen nti me ni sister no ebo anan eko fie ho ti ye ko ya ye di amane na sister ni ye se se mu amohwe na se bibi hawa monka ni yehu ti ho na ma me ni be yi atum se enkola no omo se omo nkobim ana me se ade wo manyinyini ana enkura memfa no abayo ne wo 9 years 9 years o cotton na be mo ane nso wo 7 equal 8 into 9 and 7 ena maame ne se nkwada ne se omu nkobiem ena me se enkura de ye de no omu se omu nkobiem wo se an charge enkura ne bone se omu ko school a mimi ma wo mu 3 cd eto so biem so me ma bu nkwala no me bu wo na me se na ma sankura be kasa a kire wa mi ni unte bone enti die enti na ne nkura be kasa a kire na ne nka untimi mfra mi se kwadwen sei ni ena nkura na ye dai abeka enti asem no emuti sei ena me kasa me ka na afi wotwo wasian me de makasa me mo nko no kwa na me mo nko ena msima eno nso de ne oboa misre wada se me mabeka wasian mi amehwe me nana nti awo na sister no e ka se ma na wo betimi ahwe nkwale edi adwuma na wo sese wo ye no okasa osia nyame na hwe nipa na sister ne se da bi menzo nana men kan kwa se mi hu oba ne ba bi a watimi akọ school kura se waduru ba di HS 3 kura da o yere no wo ba ni kura ni nyina asema mi ka mi ntwatro si e flekro mu a hombeka timi wedi na me se da bi de akọ so yi mentena ho emma me manya dai emesei nti ma me de wo kan de obua ene eja me ne be bon papa na eye okunu no wa no nso nya ne ba ekura ne oba na me ne wo no eye na adwa no na papa na ji asem na ginam ene be he sister ne ko no wa ye sister ne poto eto so ne baba ko ye friend Charlotte ono nso ayi ye adi sister na atem enti mi di sister ne kura number mama sister ne beka wana sister nka chem se me minsi obiem ti ampa ye bo nan koy ni ekohu mpanifo ni bi e wo krumo pani ba ko nso me boni din na kasem na me ndi nye no ye fle no nana me wura fini din kakra okay to aso ye fle nana mensa ti ye koy ye nana no ye di asem ni koto nanim ni o mahia ye kan ya no se opani mesre o ma me die mintimi nya dai enka na asem enti no de metimi a kire wa metimi aye wo ho ase so betimi afa kwatwede to ka sa na msu ya okay ene mate te wa na mi sister ne yese ono nso ansa asem ne bepempe so me frɛ ne bo na mane no ono nso kɔ bo abusua pani amane nti ebe ya ene ye nsa nkɔ abusua pani no ɛhɔ ene ye kɔye ti ye kɔye na abusua pani kaso ono kura ni nyina wa ye de wate na nanka eni nkɔ asi ye kofie ho na esenke ye ba ne ho ansana ya ye dai yakɔ ne asu yakɔ tie wa no asi okay ni nyina ensehwe nti wo de se wo betimi de a enkamona na busua pani ankasa wa ye mle ono wo ho na omo nsu oni efie sesi ai sa bre nso de de asa mpanifo nso se de asa na che sa semasa nti no se sa de a se untimi na de a ene mo bekɔ
na mlepem no mu betimi anamaba na msi okay mate nti eja me ne madam fo no ye kagu na ye fa ka anajo ne ye sa be duru kotwi wamfa akora na amaye ne ye sa be duru kotwi ti ye be duru kotwi mbe dadwene ho na mse ade we de mami de kwaso de madwene ho amenti ase mami bobo me mami mu nyina amane mami faafo efre no osian wo de mate me de ombeba ti ona mami ka chense on kan kire papa no a wayele ne ho agina asem ni mu se sa papa no on nyi ne ho mfira asem ni wono kura no enkura na enye ne nana so opesi akire ma ye be kire ma na tene ho ase ti ampa ye kaye afi mami ka sa achi omo ni 3 days time mami fle ya akọ ne ko ye no madum fon no anasi ye be fle enkura ne kura bi sa so omo tese no omo mfa ko ti ho na msio sa de amate ti misesi so me va ne se kwasi adawo ya na chese ye ko kwasi adawo ni 2 weeks na msa ye se da bi menko no chira nko onsa meye minima asem bi a obeka de atom so misa fa madam fo na se tua ne lolo fe ena msa ne koy ti mini madam fo ne koy no ni ekosi abusua pani ne so ye koy ne abusua pani ne so eja odi ya chikama no ne ye ko abusua pani an kasa nso ho no nso eja papa no ayemle otutu nanamon kakra e ma ye koy ne ekosi afio ne ebo na no mu nyina ka chense ade a wuye die ye ntiase na enkura ni papa ye kura nso ye tena ha ka chom se enkura obia papa emefa no na wo be de no wa hwe nkura no ti e bo no ma me nso owu mienu be ma baako oba baako nti oba na na ye pani a onya ne ba bi ko no ti e koto be ma no ho ti be ma ni dia otie ma no se akonta me kura de ma me ye kura de me dwunu wa me ntiase ntimi kura de asem we de ma ahoro me nse frase me nsanim na nipa no wawo no obefa ne ba kɔhwe no na wo se wo mpene de ya dwene ho akora me ntiase ntima me de me ka kye osasem bi ba me de me nka ho no kan afi ye bebo no abusua pani ka abusua pani na sia na mu nyina ka ho papa Jacob no asole maame ne yere no maame ni kunu na ye papa Jacob no no asole eni omunya no obebo abusua pani no enya sem ketwa abusua wo wari mu no wo kwabu abusua panyi obebo no papa Jacob oso obebo no ene ye bebo no bono chehwana abusua panyi ka chem se odi mi ntwa so na emum no se ba bia me free se emla da bia no menko de besi bia nso no omo nso memfrɛ wo mo na ja me de da wo mase na me koja wo mo kwan ti me koja wo mo kwan me ba ya na ja monso nana mu ne mpanifo matie mu ache enye ne ache se se metu anamon na me de maame ne bana oba kire me die nti a opese oje nkola no eboso ache se me ba ya ma asema Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi edinio na beye mre enipa na wu abusua se emema miensa eni awura nawo sensia asenso no obia mefa ne ma me ma befa me de na afei de aba yese ya bomi adwen ato me mrade aba befa me ma esan akọ na maame no no ka se enkwada ne se wo mo trisidi na wo sa bro wo no mo no enu wo kire mu sai na de kire wo no na da me da wase so abisa me sa asem de me kire mu kire maame ne se enkran kitu am ko school na me de me ma de me nhwe ma won ka se wo ye bone a me de hye kokuam enkran ko school omu ba ye omu books omu toma me so omu ko school ba bia me hwe omu bag m ehwe me wo na madam Tony nsafre me se enkran ba school mu ha kentis ka o ma jeje no enkran na akofa o mani mienu me mano 9 years ni 7 years no nti ampa me bo na chese enkran no e yade o ma ye dai o ma fa o ma kofa kentis ka ti ma madam ne kura no o mo frɛ me nso eja me sole a adwuma sem ti mi nya daje o mo frɛ me mi ja adwuma e kɔ ho na me no mo kokasa ye me no mo kokasa na eja me tua
omu sika ye de e montie ma madam ne kura ka so ye di se bia ye de ya chew fi se nye ba ta nyina kura na obu a wo kasem si a obetimi aye de asole so kwansi eni ayi be 3 days no ho na textbook because on bag me no so makoma ko 12 enam se edi esuban na mo da na di no textbook oma kofa enu so amount for textbook wo ma fa makoma ko say 12 edi abafi enti mi redi nam se da bi eni na no die me kase ma mo ma me boa fi se nkran keto a afa ma betena me nchen na se mo da esuba we adidi a tie ma me bo mo ena me bo mo enu ani ti una na wo ye kura na mi kirem ni nyina de a kirew se die nti a enkura ne ma me bo mo ni o se chinchina enkura ne de fa no onfa o mo mam na ne baba ko wo no Charlotte no no nsu mu hwehwehwehwe eno ye hwan ba ye oba na me ne we na na adwa no Charlotte na se Charlotte no kura ye won so ba o me ono nso ye me nso me ba nan penifo kasem ne wo honom no no akura ni gya san ne ma mete ase o ka kire ni se onuanom de wo wu a mo mfa akura ni nko ba bi ono betimi ahwom onso mi kase onso wo akura keto akura wo tre Charlotte no wa wo tre suo na sa wo akura keto we mpanifo bi ebeko bia na odidi o matem na me se ya ne me nso de me hwe e ma me mansai wo ye akura se kenkon no no Charlotte no wo wie school ana wa bisa asem GHS wa kura wanu GHS wa edinio enso ebeye mre awia effect homeopathic clinic for nyankopon hyira mo na onka mo ho na onye mo kese kire se dwumadi aye die onom boa yem pa enya asem ketoa enkrofo eni efre wonom enuro nketenketefo no enuanom ye ka ye ken onom akra mfidie afri India ene de aba Ghana ha enti sa wokwa won fiti prako pa mfa nuro nketenkete ne nkan gese onom aye hwehwemu enhwehwemu no na be kire ye be hwe onipadua no mogya dodo ne nipadua na hoden so ne ye de atwawunuro e de amawo Faith Homeopathic Clinic yenam physiotherapy acupuncture ene massage kwa so oyawo a wote ebeko entrimu atwetwe no ebefiri wo so afiri ama ho ato se suro kududua bi na aka ho ato fom ana be ma waye mrepa wompam enuoma nkoyie kura wompam mfama wo ana wo ba wo pa wo na ema ebia na asikyire yade e hawo ana sasabro ahotutuo ani ho hawo ana enemu yade bi mpo no akote a obeba ahenema kokoben Faith Homeopathic Clinic eben Jomas Company no ewa ahenema kokoben ho 18 mu junction ne so eno ono wo won number nie at a secured site frɛ number na enkyiremu bi a wohia no omomfama wo number ne ye 0244 583859 and 0275 969414 we Volta Drill Limited for omonso boayen na nokra enuano mesebo se wo pe woni a enimu nsuo tu a eye Volta Drill fo ya eba se yentu nsuo enya nsuo ni nsuo ensuo ni nsu pa yetuo eye Volta Drill fo ne betumi atu nsu papa e de amawo eba bo ho drill na enuanom oma ben oma kwadare mu onum nimtu de enti American fo Volta Drill fo de ma on se onum wo animdifo a eye adwuma no eno ye baako mienu onum wo mfidi a omudi tu enti nsuo no baabi asase no di nsuo na akɔhye ye papa no nko ade wo mbedwam awuram akwase no wo makwa akoyi di abrɛw ɛna so ma nkwanche fu bi abetu na problem abamu a don't worry Volta Drill fu ebesiesie ne kama no de amawo yenye blowing yenye pump insulation yenye pump servicing o how bi no anya wo bo ho a
ɛyɛ wɔnea enti sɛ wo pensu a Ghana ha baabi a wo bia no frɛ papa ne prɛko na wo metu nsupa ne mfama wo ahodwo da aban Kumase ha ɛne o main office ne wo wokosunwan ne tachiman ɛne dɔmaa nyinaa nso wɔ nkorabata hɔ wɔn number ne yɛ 0244 299520 ɛna 0266 432210 sɛ wonya frɛ saa ahoma wɔ yi a Volta Drill Limited for ɛyɛ yɛnea yɛbɛgye wo so yɛne wo bɛkasa na deɛ wonte aseɛ bia na wie yi yɛbɛkyerɛ mu nso na yɛde ama wo ɛna wie yɛ ano ahyɛ ne nsuo sɛ de fearsome 3 ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos de fearsome 3 sɛ nnuro mmiɛnsa wei yadeɛ suro enti wotie mi a wotie mi sɛ woyɛ obi a yadeɛ di wo so atrantwi a onipa dasanie kusɛ ɛnyɛ wa yakɔ na fa wo ho to sɛ aduro wei so kyerɛ sɛ aduro wei ɛbɛboa wo ama yade a atu atese ɔhawo ɛda wo soɔ yade a wako a ano yie bia ama no ɛbɛyi afiri hɔ ɛyɛ Hepa Plus Pavi Plasmos enuro ni miɛnsa nie sɛ enuro yɛ nyinaa yɛ wo bia nsuo enuro yi nyinaa yɛ wo bia nso to payɛ deɛ wo pɛ no tɔnom sɛ wo yɛ obi a stroke nudue yadeɛ bi aka ho ato fam asikyire yadeɛ nie mogyabrosuo nie wayɛ kɛse abrosu ntini ni mu no srade adɔrew enti ama mogya ne ntumi mflow yie wodeɛ no nom fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos yi bi sɛ wo yɛ obi a typhoid nie wate nka tekɔ wayɛ mmerɛmpam wontini mu twetwew anaasɛ wo nipadua na hoɔden no ɛni hɔ wonom saa nnuro bi a wawie nipadua ne bɛgyina ama hoɔden no asipi na baabi ɛtɔ nnuro bi a wokɔ a sɛ ni nsuo no o sɛ topa yɛ no o wobɛnya bi atɔ yɛ number yɛ 0542 778572 ɛna 059 1367898 wobɛfrɛ saa ahoma wei yɛne wobɛkasa awiei Nana Bonsu mahu sɛ waba ahoma ne so ɔsɛ Nana yɛ Krobea Asante ɛna awiei yɛka ho ne yɛda wase eburu dwumadi a wudie ɛde ma adasa no Nana Krobea yɛni so ɛnɛ Bosman GH wo manso adobia mo eburu mo piafo ɛnɛ manso mo sia so asɛm na abai enti mianchia mo nso wa adobia why ɔsɛ Nana Krobea ma ha eburu ɛnɛ manso adobiafo yɛnso yɛ wa homa ne so yɛtie mo Trumuski ɛna ɔsɛ yɛ ne akra Krobea Charlotte idie wɔbɛyɛ akurase cyborg na wa udi kura de obɛka nie akurase cyborg pa me kai cyborg sini nso aba cyborg sabre na mete timpom sokoba timpom baabi a Bishop J.Y. aduwe ufri krofrom na eba na ampayo na eba o tra Bishop asɔre no na oba wanimu a aboa kakra ka bitintim ho saa abo ne so ɛna ne efie wura ne fie ni si na efie ho no memfa nsenke de anwea ne cement ne ade ne kase fie no yɛn de ne de na yɛ boɔ no botan no ɛna na egu efie ni mu de ama yɛ enti saa bre no Jesus na me wo ɛne me squad no boache o krofrom idrus sese kura de oyɛ post ni wa so asia ɛne squad ɛna sinti amoa no no nso yɛyɛ time ona na yɛ skani wo Jesus ni mu ti ona na ma boys feely ba no onim ade ti ebe treasures saa na kyese yɛn abenfo no yɛhyia yɛ meeting ni hukwan a yɛn yɛ bɛgye no yɛn so yafa so aboa no ti yɛbɛhyia saa ne yɛ meeting no a ɛyɛ boɔ ne so ɛna ne yɛte makai mi ade o makai mi ade yakobro enti cyborg yasemi sabre na me wo fa kwa me antwi piamo nko wakoto no bi enti so opewa mo aya ade ama no a se no ye penta enti e bia me nko school na yenkote adwuma bi wo New Orleans emra wode mba me mo ahwe cyborg sabre TV nya yiti se yakase be mo ahwe no kra ne enka ne film ne aka ne film
yɛbɛmo ahwɛ film a w'ani agye wɔka cyborg akura se cyborg no ɛna aka me cyborg emotional baby ɛna ɔse nana yɛnhwɛ yie o na nkwadaa yi buuku dumienu yɛ ɔmo kɔfa yɛ na da no ɔmo kɔ akɔtɔn ho ana na sɛ papa tea ne ma ɛmfomso ɛwɔ so ɛyɛ deɛ yi that boy ɛna ɔse nana Krobea mo bɔ adwuma Nyankopɔn nso nhyira mo wate ɛnɛ yɛn nso yɛ tie mo ɛna yɛ san so ɛhwɛ mo na nei Otec TV dabɛ na ɛba I choose not to comment munya abotre dakro me dodo kofinti me de ne ba betena abeye ni interview edu a mebie phone lines na tum na question obia obusa oba de achi ame de na apeso obusa krachi busa mienu anamie krachi won kasa e mo kire se ebra o mane maame ni free mu no maame na aka se ene mo ye meeting se mema mo ne awura ne wo ma na obia mefa ne mbara o kan bibisa o kai so o kan sa me pa cha na afie ye den na afie de akofa o ma afie de asan dane se maame ne so wo mpani na wada wuma enu na me ka se me nso matena se a medwene ho a mente ho na se enti na me de maame na ba no enti de bi na o de mu ana ususu se bibisa sa na sa na minnim maame na adwi mu de enu nti na maame nso me ka na ho no mente ho na se o ma no na ye nketwa wo maame ne mamu ho me pa cha o da bi mini ni ja ye kura na maame no benya no ba bi akono eye osaja akura be 8 months ewo nachi omo a aka no ge ni ja akwara 8 months ewo nachi eno so ye be ma foforo wo wachi me machi no o na di me de nachi ene ese me ma tre nebo asa eno de me kasa me ko eye ono o ma wo no ene aba ye won hu se obi abefa ne de ana wate omo maka no hu so bi asem bi said you omuni mu ye meeting sen ka mema bia mefa ne man kwhwe wo mu no wati bi omo maka hu bibi me pa che omo maka ne de me nti obia eho ayi de so makofa wo mu dia so makofa wo dia ha na wo makone ye se ye mfa ma wo mu aha me de bia sa de me nti sa pa cha na maame ne so wo no abehwe na de no wo hwe ne se wo wudi sika bekọ ana wo no ade ne aboso mu sika na behwe wo mu akopim se wo mu benyinyini na ada wo me hon na me ka se me menti ase so on so na no so be onti no an so behwe na ade no utu wo busa se ne na wo fa wo mu no na wo fa wo mu se me na me di sika be ba se de first na me ye no ana se de se de wa wo di sika behwe wo mu kopim se wo mu benyinyini na me do asisi wa bisam sa question me ka sa ye medika ka se sister na me tene nchen no me ne ko honom no sister na ebisa ne se na wo ma wo be ye den ene wa hwe nkwala no ho no obeyi ano ama sister ne se nyame ne hwe nipa ena sister ne ka se nyame ne hwe nipa se tie wona sister ne nso sabi me nka ne ya ono nso ni wura film tie ma sister ne kura de ono ne de eye mfato ho e de ma ne se me ba kura no be ma ni film no o ma ba be fa no besi ne kura no nko mo kura mo ma me mfa mani kura nya de hu nkola no mi hu enam se yo papa nti no o wo mo nchen eno no okaka ye pani Jacob ni bufu ye se ni obabu sister no tie ne nya asem ketwa na me ame patapata sister no na me ne baaye ebra nkwara no bedi no ka kire wase ne se o ma nkwara no nsi ho bio ana o ma nkosra no wo hwa ohu bibisa na me pa cho na da bi man kasa akura o ya wadwen se nka mo nkosra no kura wafa wo mo kura na mba cho da bi se me kasa ye medika kai se nka me mo hu na enka onua mo ba no ka me kura me nhye wo mo chi me anya aduane ma me ne me ma ne entonsa enidi enti me mo aba a onua no mo ba ya mo nyina begina ho mo hu mi ne mo ne tonsa didi nam sa akogye o mo kwan o mo kokura na sika bia mpo ni me na me ma o mo 50 cedis ja o mo nyin koto pa no mfa nkoma eye ma se ba no nti wadwen de na nya wadwen se bia o man kwada dabi me pa tina kai wadwen se brebe bi na kai bia be ma o makosra o mo nana no eno na me di ka se o mo nana ne ka se nko mu medi buru nya no me kura me ka se so o mo ba ebia o mo ko school ni nti every Friday nka me de o mo beko na nka Monday me de o maba
Akra. Meda se. Oboya osira na ya Krobea Asante. Memoa ha. Mema eja kwa menso akwanya. Gracious mehunu. Oboya webu akwa mate eburu. Na Gracious onso we hen. Se ya no moma mingra hamra. Kire se manager adwoa yewa aba abidru. Mami se wo ba Kumasi Krodua imu a oye managers at the Massache Dumasi Rural Bank PLC ne branch ene enya no branch no e wo Mochizongo second station na wiei owo fie ha ebesi Sache Dumasi Rural Bank PLC ni nyina nam na waka ho nsem e de akere yen muntie medinkin aka kere mo say this year 2026 Bosika ho ban anuanom first no na sebe na yanina ho a yesi first a furu is not a furu, a second furu is not a furu, but third furu you are the big fool. Enti de dinka ba ya no na ne anim ni din a de aba bio no eye de betwa mu ko ye no bia. Enti se yesi kasem ho ya ntoto ne yie na ya nkyire nipa kwampa no ama nipa amfa so a amanfo onya yade ebi nya mpofirimu wo wodi yesika adwane o wo magyeji yesika adi o enti na da ne de dru ku adase yia me Massache Dumasi Rural Bank PLC ba no mo ba be kire ye kwampa no adofo sa bank ya me bo wo no mudin afi apem ahankuna aduowotwe 1980 ene be boaze wo Ghana mayi mu yente won ho asemone ena sene wonum ye won bank no eye digitalization no an wo nam so enti se wo Ghana ha ana wuni Ghana ha mpo ba bia wo bia wo betumi operate account wo betumi disika wa wo phone no ayi free account wa wo phone na disika san de ato account eto de bia enye bre bia kora na abekwa bank ho ena ye wo mayewa ne mrantie nso a edi dwuma ma yen ye wo mpe we na apede ye bank ya wakwa ahokyerem na wo ho kyere wo na wo no mu so mu abia ama wo ho eye ohene watumi atiti wo mpe we na apede ye enti se ya anum de bia wo behwe na anadwo ye 2 pro gbang ya de ya ye bagie sika we ente saa wunya gia wo tu susun kakran no eno na wodi tua wo loan bia wakwa akogye wo mpe we na apede ye manager akwaba yeja akra mpacho na umpom te sei nyankopon adaro mana monso adom krona ordinanso adom yen yesi chiame a ye frɛ nanim na sem ka wo se nana wasomua kire se de mi kan eye de wo wunim mpo esen me na wiei ye ne mo ahia asem bɛn na enianimu obeka edi afa Sache Dumasi Rural Bank PLC ho edi akire yen manager akra mesado wasibiem meka senso so na mechia watiefo no wahwafufo nyina ya da sejo so me Sache Dumasi Rural Bank PLC yen customers nyina echichi ne bencheye nyina obibie good afternoon good Sache Dumasi Rural Bank PLC eba oman Ghana mu yeba ha 1980 Tushemu na yenya 46 good years. Ye ba yen so efini kekan bia ni hono mo na ewo yen ho. Wonte se bank we bank akọ enso so Sache Dumasi Rural Bank. Bank ya operating no 46 good years there. Now to me who say ewo nyina so. Sure. Ye wo Bank of Ghana your licenses na your licenses ye kan sen. So good. Inti product de brebe na Sache Dumasi Rural Bank yewo oba yewo ordinary savings account yewo ordinary current account yewo corporate account yewo savings yewo susu mebada achi inti e depende account na onipa no upese ubie okay obo hono na wate bank ate wate se bank ye diska eto hono enso so no onhu account kra obie obo hono na wose metwa susu ne de
enye account susu na wo operating no in case as when ya visa call abrochira eno no yetimi print statement at the mount dada susu na wo chan we the only say dada susu na wo enso so na eno no etimi di wugina baby a eho eye sure enye afi na akwasi misra o umfa bank statement ama me enkoya de sechaduma si rural bank yen product ni nyina na ema ho akonya se wudi tukwan ana se wudi kɔ baabi ana se wudi kɔpɛmoa bi a wutimi enya saa akonya no good nti no meto mebo ase na ma kyerɛkyerɛm your corporate account corporate account ni ye institutions eno no ye se wabie adwuma ene enterprise abu institutions bebrebe wabie wankase wabie adwuma na so pesa wo de company ni edin ebie account a ekwan da ho ema wo sa so wo de adwuma ni din ebebie account ewo adwuma ni din mu ena afen so no adwuma yefo na wo mo wo company ho no mo so no eno so no wo mo wo akwanya say wo mo so bie account a eno na ye friend current account eno no so se yetua woka bosome na se bia adwuma wura no bosome no enyanson ye te say the 1 month of January na ye 14th ya ebi ahokyere bi aba so yeah samre no school fees so no amanfo ani ahahan sure edwomo eti pempem san wo save wo sechaduma si rural bank anase so wo sa current account ya american ya wo ba yen aso ya usika no wo obosome akatua na ema idea by sechaduma si rural bank ye bepe bosia bi anase ye bepe bibi ede amawo akato achi wa bra obiara enhunu wunchum ni ye wo ordinary current account enu so no obi onmo na wo ye bojobo wako no aba eno no wopese what check edema amount for say minti men sorry adwuma na meye no se me sorry sesi na me business na nsmp na ebesi eno so na akwanya so da ho no mo say eno so sa ordinary current account no so no wo individual no so no wo betimi a operate any our savings account savings account no so ye eno de enye yensusufo no na eba ho ebeje wan kasa wabo wadwen mu po se sika bia na wo benya bia no wo di bibeto ho no mo ye say edidida na enye didi preko no kre na da cha semti na edi kwadu a yeja ne ho no enti no yeja ye hunu ye no na ene menya taku na medesempoa ato honom sa sempoa na wode to sechaduma si rural bank plc no afebe so no na aye ebro de amount na sa ebro no so na aye de amawo no so no ye si ho enye se ye fesika no wo sweat na wo waye no sika na wode to honom kakran se wu save no wo beba no emfaso asa so ya na ye nte so wow ye divi mom na asa ka ho wow ene ye wo susu te se de medical no me kasa ye no susu no obo ho no na adwuma no se wa onu an kasa antena ho a de odija no obeba no na chese na chinye efie janne na edum nti sa kwanya no ama ye de sa kwanya no aba se wo de tena baabi a wo no freyen anase wo hunu ye maya na anase ye mrante na wo mo enenam na ye sechaduma si rural bank na pinche wo mo anase frɛ won na wo mo register da ne da nyina no wo mo beba waso ye ho no wo ma na beba baabi a wo no baabi a wo no no mo ne wo baba be di dwuma no se ne esitie usika no wo beba no nso no na edemu se de usito no na wo de se wunyi ni penny anase se bank bi ede wo afasa ahohiehia ni mu da na se wo brana ebeso yenhwe wo di sika ne mesusu ni na wo de pe baabi na emake de wo to ye no na edumre bi a wakọ bank ono mo akwa check ya hwese misika na mede ma abrante ya na se ababa we ya penny ampa se wo de kọ anas ye
waji usika na nsoso no Saturday na nsoso no ubenya message sika na woji ye no ene amount a ewo account ni mu no ni nyina beyi aba amwa hu se ampani ampa usika no yemfa eni me yemfa yensa bi ankan se ne yete no saa ne te no se de wusi de man no saa pepepe ena etie good ene ye wo me bada ache no so ye account bi a ye biema nkrada wo munyanya 18 years ene Ghana hanom no before so obi ebenya 18 years obi betimi a operate account na agise nipa kro no wo 18 good years okay ansan watimi adene ho te se de ye koto abai intini so wunya 18 years da Ghana mremu na eche so wone wo ho inti sa ne ho na wunya ne wo ho sa no eno no sachaduma surura bank sibra en bra na ebe bie sa account no efama wo ba no wo ba wo de wo Ghana card wo ba no so na why ne birth set kama inti no wo to kakran 5 cedis ana 10 cedis 20 cedis egu account ni mo no wani bete ho no na ayesika bebre memfa ne se ebia akra no wawie wato ne kakran oku university umpese obekọ akwaka wasam achiro bi account na wo ye ni kokokokoko no sa time no so na sa account no I edru level bi a wan kasa no wani ebeje ehun good adofo enawie ye ne secheduma se Rural Bank PLC na se wo hwe nioma manager eboboso ede kire yen yi a na chese enepa wo secheduma se Rural Bank PLC manager de waka kire yen nyina kire wa kire yen nioma amowo di enti na sese mi choose sa ne omen e wo se cheduma se Rural Bank PLC akra me da se di enti a me pese wo choose anasa obi biara wo tie yen ena awie e choose se cheduma se Rural Bank among all the banks ne say sure wo tususu ni nyina no yemfa ho ne sika wo anasa eyi ebusua anasa bibia ufri mu yen secheduma se Rural Bank no ye ba se ye ba na ya baba besom ni aboa wana wo bie ni wana wo ni bie nyina no okay enti no se wutu susu se wo account wo hono no secheduma se Rural Bank abie ni ntaba mu se ye di loans ema wa wo ye jadini wa wankasa wa bie wadwuma eno no ni nyina no secheduma se Rural Bank ya fatu ye ho se yen loans there ye be ma yen customers no loans irrespective of adwuma na wo ye no se me ye aban adwuma wo me ye ankran adwuma wo ana me ana me ye madwuma wo ni nyina metumi anya bi sa pepepe wow se in case so won kwa so ne ebia wo se me nkwa no me pese me baba beji loan na na ya kan ye ho abom as groups okay ye wo group mo betimi form group no ma ba secheduma se Rural Bank eno no collateral na se bia enimu ankasa mo ho na mo di adanse edi ama obi ama mo ho mo ankasa mo guarantee ede ama mo sa bosia no wo ankasa edin a wo pese utuska no eno na ye behwe na ye de ama wo ne atenasem ye no atenase na ye nhyehyeye wow eni a wa farmers loan ekuafo nso de wo ho ekuafo nso de e wo ho no mo wow ntina ekuafo nso so no me ne kameka sai ne nakoma boy research aduma se Rural Bank branch bia no no agi nchechiremu no eno nso so no se bia se ya ye wo pebremu yi enwura ni bi wo ho no mo na utu a entu ntina eno so no ubehia nro bi machine a wo de beye ebi a beye irrigation bi mo nso akowafuo mu ni nyina yeska sa enekua ekuaye no so no entese first no ene bibia no so wan fasika enrem a wunya ne open no ntina me bo obi me catch obi biara se ontutu nanamo emfa nkosechaduma se Rural Bank eno so no akwanya da ho edema wo
ɛne ɛwɔ smart loan no nso so yɛ wɔma a wɔmoyɛ aban adwuma sɛ wo sika kora mfa sɛkyɛduma se rural bank wonye wo bosom akatua ɛmfiri sɛkyɛduma se rural bank a wobɛtumi aba once a wokuta wo number no wobɛtumi akɔ sɛkyɛduma se rural bank a wo sika ɛfiri controller ɛno no nyɛ sɛ ebi a woyɛ aban adwuma sɛ woyɛ aban adwuma na sɛ sika no ɛfiri controller nko a na ɛba wo qualify for smart loan no yɛbɛhwɛ wo number no ne ahwɛ amount a wo qualify no na yɛ de amount na ɛno nso so kora yɛ na yɛ me the years no ɛwɔ animu bebrebe nti no yɛte wo krampo no a wunhunu nkakra ɛna no so no every source nti no wunhu sɛ bibi saa akɔso wɔ account mu ɛne yɛwɔ social loan anaasɛ funeral loans yɛpɔ sɛ ɛyɛ December yi mu every January yi mu nyinaa ɛyɛ wɔ hɔ no nti no mɛsɛ sɛ mo ho akyerɛw anaasɛ sɛ woto w'ani na sɛ ɛnto wɔ bibiara anim a Brasacheduma si rural bank. Ni nyina mu no ye kasa ni nyina na account opening. So why me account na enkoma me ni wudi na ene awie yi no. Wunya ne sa. Ni nyina mu no before say ye betimi e de wa fasa process we mu nyina no. I just we be account. E was Sacheduma si rural bank. Eni e kire me mo branches ne. Na eni animu ya de wo mie ye no mesrem o. Wa wo mie ye no tie de be wo. Na eni ewuramu sesi a na ko bie wo de kire me aya am manager. Make us say ye ba ye 46 good years ni no. Ye be 8 branches and 3 mobilization centers. Good. And no ye head office now address Sacheduma se. Okay. Any what branch ba konso so wo Sacheduma se hono na eno so ye wo Sacheduma se ejom hono mo. Any what adra GPRTU edan ni mu. Okay. Na ye wo Kenya ase abrosan na ase. Kwa bre ha Kenya ase. Okay. Station wa abrosan ase wa. Emme yani school no anasa Methodist asori dan no na edi nhwe ni mu. Okay. Ene ye wo Angnaga nso Angnaga ye wo je ne fuo mu hono mo. Okay. Anasa Angnaga dwom hono mo na. Ene ye wo aboabo nso so ye wo aso ase kwantempon ne so. Okay. Yani post office na eben ne ye watafo nso so ye ben mo fra true anasa club 600. Udo do club 600 na obisa se bank Sacheduma si rural bank obi a betrew. Ye wo bompata eye edum heya. Okay. Eno nso so no ye wo box FM etri honomo. Ene ye wo mo shizongo eye mi ankasa me branch. Yeah. Eno nso so no ye wo second station. Okay. Honomo. Mobilization centers no nso so no ye wo enyinesu. Eno no ye address Sacheduma si municipal. Okay. Ne wo chechere efija akwa abre north. Okay. Ne wo edidwan eno nso so wo mampon municipal. Ani ebomo number ne to asomaye na ye mfrem. Me pa cha wo bodo manu o ebi a wo wa sebisa bi busa wo pese wo hunu bibi fa Sacheduma si rural bank account opening unsu ko bie na nya sa mfaso yi amani ga abobo so yi ni nyina no wo betumi afresa numbers ya wo bebubui me pa cha obobo mame. Your numbers are didi juma no ekosi you na nkasa eho Mr. Michael Kwabna every year. Good. Tisa in case say ye chire bibi mu eno wanti ase anase so wo pe nchiremu yi a wo betimi abo number we 050 168 27 37 050 168 27 37 and now 050 161 79 24 050 161 79 24 Sacheduma si rural bank PLC manager Nyankopon Shawat Arofo manager ajo ayegwa ena enawie
yɛne na bɔ nkɔmmɔ afiri Sɛkyedumase Rural Bank PLC na ɛnɛ watie mesrɛw mesinfoɔ akapentafoɔ mo a moyɛ nuane fofofoɔ ni nyinaa moma yɛ nyinaa yɛ nkamom yɛnwura branch bia bɛn yɛ mu na yɛnso yɛnkɔ bie account no bi ɛwɔ Sɛkyedumase Rural Bank PLC sɛ bɛyɛ a ɛnkɔmmɔ pa ɛne nsɛmwɔda a yɛatie yi yɛnso yɛbɛtumi yɛnya mu kyɛfa aha yɛ 102.9 aha yɛ Otec menu mu nsuaba apomode mapade eno ne Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afia kwa na ebeye wo mama mo edunye majinwa we bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na okura yi. Me ma Dawu 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma ɛna atu me sɛ sabro nso ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawud fo yi a na yɛ Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wotisi ye yo so the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we die twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enu mienu enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoɔ yi atum obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsira nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ o magye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛ sɛ wo ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de na pos ayɛ future life smart food bebo afeidie aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awo ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayimu crime wani Ghana Telecom University no your opposite Kumase woben sofo line alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen siye pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura ye mfa nsa wo yare fast kra oh wada
Na aduro nkitinkiti bi a sɛ wotafere ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani ɛnompam yare wani diabetes blood pressure typhoid mekaja deɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox ɛtwi fifiri nipadua ne mu ama wo ho tɔ free kyɛ sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔhɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wɔn abɛn dodo branch bɛn na wokɔɔyɛ no ahenema kɔkɔbɛn a wɔbɛn Geomas Company eti mu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra da bia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drill oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no sire me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in so quadrania ye dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pie, sofomana pass. Bra, a semna na wakano, nani secret anything. Sister Marco Kofa by, on one near Kofa, Sister Spices, dear Bajaso. Spices, I would do be a sister dear Bajaso, on any mountain tasem you, sir, who feel upon chia. Good flavor. Sa pass all your fish in Quania. Fish flavor. Sa no barrier. Chicken flavor. Na sa pass all your stewa. Steel flavor. Wo kono do beef flavor. Sa open do atu atona. Ana sa betema. And one so bako a dumpampaso. PZ. Roma hair. So me market. And a 1029 FM. And cry so CMB. Ana okanshi. Ubenya bi wo ho. Freyen. I was 0243 535025. Ana 0279140940 FDA aje edwedie nkratwe atum Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu ɛton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo AAB, Omo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime, you know, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the veteran, you may move, na Kwamben, and Mefos, I'm a Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma, Omojo Makatia, a fat controller and accountant general. Such a Dumasi Royal Bank, many of your Musha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Anglaga Onion Markets no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bay, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Swamani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Bay Health Center. Chechere, Afijakwa Bre, Omo Bay Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Royal Bank PLC. The bank with the vision. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamwase, Yakoya. Yasaba, Yanisa Chedumasi Rural Bank PLC. A mumpanyum for Enna Yakobo and Komui. And now we Sanye Mema Oba dear and Semisa Quenya. Mema Ejakwa menso en Semisa Quenya. Na Shanensonso said Dawood Herbal Hospital. Ewo Ejeso Krapa. Dania enkane na Metro FM ni womuno. Saada nuwe mua na Dawood Herbal Hospital sudi ni jume free. Na se wutie me na se we yoba bema na yadienti unia hotoa mesreo. Fa weni chere Dawood Herbal Hospital. Na papa no se duama yaresa. Sebe yadie yao ama mene wanse enone yadie. Enti se sichire yadie wo so a unia hoto yetua wuwei nanso se woni Dr. Dawood kambomu a odi na duro beka wo. Ha? U sugar level no se ne ehuri akoduru bia no ebeba normal amoanya ho. Se wo ye obi amoja abroso nso wo so ba bia wo pressure no akoduru bia no ebeba normal amoanyu ahoto. Se stroke yade de ho aba abagim ama sese wabubugu dem sese wachia wonam a wonantie wanu chim nom ne de keka ho a fa wo ho bo Dr. Dawood na papa no obeboa wo mu a hepatitis B ana ulcer hamo se prostate mu na wanya kokoram ewum ana yekese entiama wo Johnson semu nkoyie wo ye obi enamu yade watibi na wakwa enamu yade no nkwa wo de fa hobo Dr. Dawood na papa ne beboa wo pa mu akoko hamo sebe ma fibroid yede se kan ya kamo papa ne wo ho aduro emema mo aye mrempam ana bema wo bema da fom bem oye ne hwia enye yie no se woni Dr. Dawood hia ode aduro beka wo obepagya no ama na gina so kireben ena wo ba na sebe awo ho aye den e de amawo a awo ne oyam minua ba menka se we minua ba ko ne ba ana minua bema ba mafa ne se media oboanya odia awo ne oyam keka ho na bra Dr. Dawood ho won hwa de kodie ntie ma woni ntumi ma na won claim free ho na won sutumi wo wate papa ne no manie jefre no de won tie asie bia no obekire mu ama wo eye 0244 88 64 37 afe 020 168 1717 unya fresa ahoma we ya Dr. Dawood beje so ono obekasa na de wonti asie bia no obekire mu ama wo eja kwa me de na apeso obisa krache yo na na me na ase maye che ti fo bi opanyin
okofa o man ba kuma sisa mo ko school edibo so me say na sen ansa na wase so be fa o mako ana wadawo maso abisa me kofa o mo baaye no o mo betwa saa tem no enyina awie nti o mo ma akwan ya e na obefa o ma no o ma komdo o mo ba won chen ba cho da bi enkura na akura wa ha kombeka ene mi fi wura me sole ahmachi ye wura iso takura mom ansa na me do mako school na esi den na o mo kaka tire o na say o friend no na mo ko ho no mo kaka tire say obu o mo eno ndia me ko ho no ena na nanum asem a charge anu odi gina so no ka no edi nka akura no me ma mi sister pani friend no ma wone nanane kasa na chese onya nyina so obi a odi gina so nti akire ya ye ko ya ansa na o be keka sensem no o panyin no so wadi mfie nkuro me ba me pa cha nti ubisa ne se wona na se wo se me bom ubisa akura no kura de o ma o amia misa no nanana amia misa no won de nanane de sia de no o sia no o sia se nkura ne de o mo ma wone ne ba Charlotte na hura gina se ono nso ne ma me se ne ma no wowu ko ba bia ne onuam won ne ntete wo mo na ono no na chese be ma wone na wo na ebetete sa ne ma me ma na na se de ana mpa cha ndie mintimi nche gise ono ankasa okay aja o mo na be fa ne na mko uko ofie first no uko duru no de na nkora no be eye o nkora ne de mimi ko duru no aja omo kwachi nti omo hu mi ana omo ye se omo ba be gina ba bia me wono na mami se obehwe na dia jama na omo hwe won openi mpa cha de bi adenti fi se de nti a ama me enye no mi nya ne man no emra na maame ne ti ase ena maame ni free mu no enkura no metimi asende wo musika me sende wo musika eni nansa eni nanu yesi we eho emfa no yesi we eho mfa no enti eno kura ka hu bi na metena ase di me ka se nyame enu nyam so se me de nkura ne ba me nchen emo mbe ko school no ya de so mbe yale eno de nipa de minim se ye de ya wo hu betimi aye wo hye eno nkwa ne ayi wo mo nyale se nka me na ma adwuma mba bi ane afre me e de pressure no strategy ufri ho ba yi maame na fro obi maka chese nkala na yai me pa cho da bi mo ko ho ba yi no nka hwe aha me ko ho kwasi ada ya sen o ma bie school ntinka me ko fo mo no eno na ne bla ba ko e frɛ me e ka chem se ne maame na kasa enka minyai emfa manu na de behia ne se enkura ne sika na enkam de beba na me ka chem se adwuma ne pa de mintimi nye wo se woni abusia pan ni ne koe manya pan fo mi eduka ho me pa cha ka ho sister ho e na mo koe eno ye first one ya yedi ka koe e che ya kwasi ada we ya nti ma company no ni wunya abusia pan ni ko fie ho no mo ba na afutu be na abusia pan ni tu futu a abusia pan ni no ene de otene na so no o mu tu mi ane se enkura ne de o mu gitum se eye mema nti no se ma me ne se o ma me mfa na me nso ba bia me pebia me mfa sem no enko ususu se de pa nti ma me se o fa nkula yi ma me ba cheja no de minim agi se bia nka ma me na ankasa enum asem na nka me hu na me da se me nso me da se adwen bi aba utrimu pen se ma me abe no opesu twa minti no aye na dwen se o man kwada ne ntena me nchen no adwen bi sa aba utrimu pen nana wadalma eno de sa adwen ne de ewo ho pa sabe eno opesu otwa fi se me dwene na asem ne ho kra me nti ase empanifu atena mu nyina obi adwene ho a onti ase ade we ewo ho pa o se empo de se oba one ne wo nkwada mieru na wu obi ho a oba one ne wo ye ne ti ase da bia enkwada yare da bia enkwada yare se wo ye oba na se sebe usuban no a jai na nye se be ma ne wo na sebe wa nware wa omeya akwa mawo uni right sa obefre no na sebe ensem hunu bia na wo ka kire no you don't have that right uni right sa wo yes ade no sa ne wo koda be ma fofra chi na wutumi ye hu ha ka me pa cha wo kire no eye sa kwan na ese ofa so ne kasa kire se
o paade de afri ne ba papa ho wo de aye sei no ohunu nyansa se awura wani nsode na awa ade na ene nka wo frɛ no se wonso ye oba bia se wo wa ade nti na wo frɛ no ɛyɛ wonso oba bia na wonso yiska na ene efa ye ɛya ɛma mo ne mema wo na wono mo anware mo no mo ma mani nsode na se mo ani so mo ma papa bema ne hwe enkwada na oyi ne yam ene de hwe na emom se mo ani nso na da bia ensemfo ene nsem hunu ena mbekeka ede a kire mo ma papa bema ne nim se manso da nkwada ne so enti wo ye ne bibia wo be calculate pepepe bosome me mankwada ne 2 million ode beba ode be no ano no nanso senka enkita hodie mapa papa ewo hɔ a side ebia bosome akatu ode bebra akora no obetumi asan atwa den kakrakra enti mai mema anware mo no mo ne mo awo no ya mo mani nsode mo mani nso mema no saa na mo nso mema mo anye mma ne wono mo awo na mo anware won mo nso mo mani nso ma no meka se wo wakofo oba foforo da ato saa no ono nso be ma foforo afa ne da ne to wo sori a wo fa wo fon ensemu eni na wo keka kire no koka saa de ni bi kire oba na oda ato no koka saa asem no koka bi kire oba na oda ato no se wo ne na anware ana samu awo na wade antumi amamu no enkire so ye otamfo wansa akwada aba ntemo ne nko ade bridge aba obi abetumi anante akọ obi fie enya betwa mentwa na be Otec 1029Fm bi ni pa bone fododo asem wei ede anamontuo na akoso ho maame se wa owei na omekire ye die ntia ne bana na adwoa ene kwadwo Fred ya wote kotwie na awo mo ana maka se nkwada ememe ne na adwoa wo ye no obi a mefa ne de no ono aba be fa ne de nkwada ya betwa one term papa ya boka de wo makoto school na mo ma beda papa ya dwene ondi onim se ne nananom memfa ne mamo nkwa mokọ ya amose yemfa nkwada ne mambio na sebe oba na wu a be mate ase a wo nana na wo ba behweba ono amfiri na kuma mu nka ase nana hwe nkwada no ebi amadwuma bi a meyenti na memfa bosumi sika mfamra na wo de sa nkonkona iwe na eba abeye sa de we a ne kwa so no ne kwa so no akwada ketwa bosome nwotwe asese ya na na adwo ewogya na kire no wo na na wahwe ono awie wahwe sa akwada na awie no abegye sa akwada mienu ya boso wabra ne papa show opepa no so obehwe enkwada no na wa wudi nkan ya yesei enti wudi ya yamfa ne se mra bam ne mra kyekere ma ade nkwada ya ma wo ba na be kasa nkonkona ko ebi ananka de wo ka ne kure no kure papa obesa ma akwan se fa nkwada ne ko eto de bi a ya na momi ensua bibi mfiri baabi eya momi ehwe record bi wa hwe wo ba na adwoa ne manimu na busa ho se mosia so kwa nkwada ne tie no anyanyam bi e ko se na de ma wo no oba woti ase no wo ne ba panyini so ahya ase awo miensa calculate na ye calculation na tititi bi frim enti se bi na apese krachi ne man nkwada mienu 9-7 years no omonye na me man 9-7 years moko school enkwada nketenkete adua no sebe egu nhirani mpo ena eti kumui na ene ebeso ede ene besie enkwada nketua mienu atumi abopo akọ school akọfa madam kantin sika wom wo mo de kọ wo ma sa fantente no amanfo textbooks mako 12 enkwada ya akọfa aba mentia me ma metia won kire so ko school mu ha won ko di sa nkwase asem ni bio enti sa sebe sa suba mfu wei e na apese nkwada no metena mosia so no mo mebo ana mama yanka no kremfa nkire nipa ne nipa nte ne ho ase o eya wo ba na afrim eya wo na anom nanso se wo hia wo na anom ana wo pe adepa bia de sese wo yo no se wo ne krachi na kabom na nka efe enkwada ikura ati kotwi
eye kumase dako wasoa wo nneoma enuane kakra asew mebedie bia na wotwe bi no ma betra me na nanom ho kakra ana afa nkwada ne bra eno na efe na nya saa kwa wi ene efa so nya saa kwa we ne efa so ye wo mama menum bebre asade we ye bi asisi ya wonom agye wonom na nanom abaso me de na echekere me wre eye oba eye oba wo bie abrewa wo nso kwa wo biem na fa ono chekere wo wre eto de bia moma asomdwie enreni wo de ne be chekere wo wre nenso ene be ma no one wo ba ne wo ye no entem nye yie se ye yie a enya wo kra na abeka se akoda na bia wo pese wo fa nchekere wo wre Awurade fie Heba Center Dr. Mankwa ne da no se wo be kumase ha kro no mbosie Red Park a ho na Awurade fie Heba Center wo na anuanom ne adofo papai osi ni bibia ye natural papai osi baabi atokro da wo nipaduan mu bia no ode aduro bewuram no ode ayemu adwuma papai ye kan se wo ye obi a wanya etiremu hawo na wakoa enkwa se wo ne Dr. Mankwa ahia wawie se ati yade abetena wo so a wakoa enkodo ebekwa amoanyu ahoto se wo ye obi enemu yade bi nso no wate na wakoa enemu yade ne nkwa wo ne Dr. Mankwa ahia yi enemu yade ne bekọ ubeye free ama ahoto aba onipadua ne mu se wo ye obi atwere yade tete wo de hie bi ana wa na hawo wo ye obi emujabroso wo so tafodo hawo ana all set tete stroke nyodua kan wato fom usisi yade enti wuni ahoto to de bia na wunti mu twetwen wa ye mre pa wo mpam wo mu usisi nye obede na watumi aye nambema bra Dr. Mankwa ho na papa de mu awo oba wo nsabuo mu nye wo de wo ne Dr. Mankwa of Awurade fie Heba Center emompuni mpu na wo haw biara wo nammu no papa ne bebo awo krono mbosie Red Park ho no wo ne number eye 0241 09 3915 ena 0549 206633 wenya sa number fresi ana ne Dr. Mankwa ankasa na papa de mo na we simple plus phone accessories yensu enie anuanom ne adofo da bia me kasa asem we de kyerɛw sese wo kokrom na wo pe ade papa ato a ade ba ko esefata na esefata se o mane ba utrim ene se eye phone accessories na wo pe a simple plus de no na ye simple plus de no na ye papa yi o kanokre when it comes to phone accessories business ni mu a o kanokre enipa chi nokre o Ghana fo binom Nigeria fo binom etumi free o maimu ekoye nneoma bone e di free China de breyen Ghana fo se yento anuanom it is hard time a esese ye kanokre no e di kire dipa sebe wo mutumi kokotwa ebi a power bank ni ye twa concrete ana dade ni ye di atum ni ye di abrel o fa si we di enu mu na eduro power bank ni ti ana se charger ni ti no ni ye twa dade atum ni ye di abrel se be di me pe charger emu eduro e dade enko na dem adefo enso ni asan be yire ne bo so de akyerew enti na simple plus se fa wo hoto sa brand we so ne ba phone accessories dia yenye de no ene ye papa ye kanu credit kire nipa enti se wo pe phone chargers se ye Android phone de eye Samsung de ana se iPhone de phone charger bia wo hie bia no beto simple plus de ni bi ya twere gu ho eno ne ye power bank bia wo pe bia no beto simple plus de ni bi se wo pe phone batteries na wan to simple plus de ni bi abone na wo kwa akoto eba hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset simple plus de no na ye wo pe phone covers wo pe iPad wo pe phone protectors any phone accessory bia se wo pe bia tu aton ana wo pe ne nkronkro no ato wo ba simple plus aso ye ya wawie me pa chaw ya twregu ho simple plus wunya no bitwa wawie wo de ebrekumase wugina kejetia Dubai get2 animu ha directly opposite kejetia Dubai get2 abrosano for bra first floor simple plus aso ye wo ho wate ena se wo ba
kejeti aseɛ hɔ ɛnkane baabi a first na kejeti a toilet dan ho hɔ no aha baabi a masala kyiri wɔ ɛwɔ kejeti a hɔ no tokuro mu hɔ no aha simple plus aso yɛ baako wɔ hɔ yɛhai yɛtutɔn ahai yɛtɔ ne nkronko sɛ ebi a wowɔ akyiri wontumi kura ama a ɔne yɛn kasa ɛnneɛma a wohia no na wasɛnde wo sika na yɛtu saa nneɛma na package ne yɛde ama ne wo saa na simple plus yɛ n'adwuma ne number ɛyɛ 0244 590374 ɛna 0241 709636 wo frɛ saa number we yɛ simple plus for yɛbɛgye so na yɛne wo akasa ɛnɛ daase brɛ imu plus capsules no ɛno nso yɛ aduru a adɔfoɔ ne adehyeɛ ɛboa adasa daase brɛ imu plus capsules sɛ aduro we yɛ aduro yes ɛyɛ aduro paa sɛ onipadua no na hoɔden nyina yi a onua obre wo yeah na sɛ wunyanya daase brɛ imu plus capsules a supporte wo immune system no sɛ aduro we boa mogya di afurusa ne ye enipa da sani a onipadua ne mogya tumi flow ye circulate ye no sɛ nipa no uni ɔhaw wate aseɛ na sɛ wo de ne ntumi flow ye a da bia wo te sɛ titiriti ye bi akyew wo ba bi na ye wo ya wo immune system no aye weak mesrew pedasebre imu plus capsules ne bi na aduro we ɛyɛ paa sɛ aduro we bi na sɛ wunya bi na sɛ o memene a yade basa ntumi mfrim yaye bi mebobɔ muntie sɛ wo yɛ oba ana bema na wayɛ mmerɛ wɔ mpamu a aduro betumi asam akanya ho ɛwɔ mpam ɛyɛ dasebrɛ imu plus capsules ɛnka ne na ne ɛsɛ mɛma nko a na yɛ mmerɛ mpam da bi o sese di ade na dane ɛma nso tumi yɛ mmerɛ meka sɛ wo wayɛ sedu fɔkye a yɛde ato nsuom o sɛ ne ɔda hɔ ani soko totwe woda hɔ ntumi nyɛ hwee bɛma no bɛkɔ akɔfa foforɔ ubesu eni esu ni di obesu kopɛ dasebrɛ imu plus capsules no bi no oba wonso ye nam be mani di si na wonso de awe ne mu aye de wati ase wo ye obi a wontiri mu twetwew woto ase ne wonantiri atwetwew wonipadua wo nante kakra na wabrɛ ya na waye very weak wote ya wonko a wonipadua ni mu ya na ase waye dududu wonya nonom dasebrɛ imu plus capsules no a ebeyi sa problem ni nyina afiri ho amwanyu ahoto muntie ya wadaase brɛ mixture nso na saa mixture we die enamu yade tete wo pa waduro ne daase brɛ mixture aduro we wo yɛ oba na wo nsabuo mu nyɛ obi die ba 2 days na twa obi die ba na ya si twe no obi die ba broso wonya daase brɛ mixture wawie na mo amodwo nso tumi kam na sɛbe wale ase tumi yɛ ɔtɛn wo dwo nso a na wo kyem to de bia na nipadua nyina yɛ ɔhehene wonya daase brɛ mixture na ono mu a wawie bia bɛyɛ fine ɛde ama wo ɛna daase brɛ blood tonic ne nso wo mogya awe a onua wo ma wakoma brɛ wo yeah ti wo taate wo a wo te so wakoma na ibo ni tim wo mogya no ɛso ate ana awe da bia kyese ekobo mogya ama wanhwe ya adako kwa a wo ma bio ye bɛbɔ ɛnkɔ enti onua wo te ase enti na metu saafo yi kɔna kɔtɔ daase brɛ blood tonic ne bi daase brɛ blood tonic na nonom wanumu ato a wuntumi ni die no ni nyinaa be free ho amwanyu ahotɔ na mesrɛw enure yɛ kan wutie mi sese yɛ wudie wu pebi ato wu pebi atu ato wo wunya ba bewura Otec fia ha na wo hwehwe jataba na hu na wawie ba bia ye ton no bia nso wuram na wo de kasa me pedase brɛ imu plus capsules enu bi na apa atɔ o pedase brɛ mixture atɔ o pedase brɛ blood tonic atɔ ana wa anya bi bibi ne wo ntia se opɛ sɛ ofrɛ ye ne a ye number ne ye 053 50 10442 053 50 10442 unya frɛ ahoma we ya da sebrɛ enura ye de aba no ye beje so na ye ne wakasa engine room akwaba ana meje adena maame no ni ahoma ne so be ma ade na asie kasade na neja na so kasade echetifo nyina no kre maame ne kire se ene na awotwe na de ekoye ni efre no maame na ye ne ni di nkomo na base bi efre kire beje ye
na mbisa ne se hwan ni na o se ne kunu no one maame no maame se wa na na one ne kasa ana be ma beje phone no na yebisa ne se hwan ni na o so ne yere ne maame se wa na so okay ne friends na o se friend na jajuko na o se asem no yembo mu na me de tu na nim se de abrantie kan yin ti oje tu mu se no kre abra abaya ne film no mo ne abrantie yin ti bone na oba manso ho na obefa oba ne no bewo ye no mo ka chen se omra me ye no ho ade wa me ye hwe no Daniel de be she kumase enti abra wo film no obai ama mo ye de se mo ye bia se asewo na owie ye no na ka kire wo mo se opese ode nkwala no eba kumase be di holidays ko na nkwala no wo school ho na o mo wie a mo bie school a ode naba eno anso ode ne ba ya no anso ode na betu o mo betu school ewo ha enti omo so be fa akwara nso meto mu school so ene ka che nse ma me na enti asisi abrantie yi ene sese wo hwe nkwara na o se no kre se ya ka de a ade wo ho mfa wa na eme ho ye ana ekom de David na afia ade bibia ye oki kasa den matie fonte wonka ana oba ade papa bi aye ne na nunti na awra ahoi David atani enti na awra ahoi eni dada no obi adi watam a enu nso wusu wo wra ahosa ye di watam jataba efri barekese na aba ne so obi adi watam afri barekese enu nti na wuntumi nkase we do obo obi ru ya de bai eni ade yakọ ho ade yakọ ho akọ de dem akokra na 10 years no na no yasa ade na yehu okay afetu aso enti e na ye dey enti o kire se yabamu a de ye kan ne kwan so ano no enti ye ma ne brese enka omra mi nhia fiara na so fiara de onmu ntumi nya ho o be stresse yankopon ya de ma na na wotwe enti me ka chense wo mo ba mo fa nkwala ni nyina amra ene wukuo na wotwe ye nyina ye nhia ewo ye office ya na asabrantie bi mpo na ye mfumso bi ya mana pacho na wahwe nkwada no matumi enya kwan akokwa akohwehwe konye saade na mra ba mu a be se time ba beto mo ntem no so ya kasa yi nti ne kwan so no nti obeba na wo de ama na abrantie yi ba no ana na konta friend se nka na ne ya o mesesa nkwala no ko o bad nei wo mo frel mi dru mo kwa ya no ha ya ene ye frel se nka ne ya bra bese sankora ne ko nti nka omra me fa nanka tuuntwa na bibia so ntwa ene so okay sene ye ne da no ne ye beba na ba ye beja strede nti wokwa na ye simple ma na okofa nkora na ba na obeto mu school so that's enu nti na moment me manana me that's enti sene ye kwekura de asumdwe na mu a ne na mu sebe sa akwada eda be mane oba ntem oba firi mu a ensese tan ebeto oba abusua ne be man ntem ye kan akwada na ba ya wom sa akwada ba ya nyini no obeware na wadie mu no ye fra ma me abusua ma abusua nso abam me ka sei na se tan wo hɔ a ebe de no motumi aba ma ayiyi enti abusua no munya mo ho abotre mo mfa akwada no mra wei eya asomdwie na sebe ye nyina ye hwehwe ena day oba de achia me wa ha ena day eja kwa me nso e wa ha oba de achia me obebem na ansana no hyene nso se digital hebafo na akofa grow fine heba tonic no aba grow fine no eye aduro mu aduro ya sese ye kan e ma ne kura dane ne din aye no Dr. Menses just na duro pa de se wo ye oba na wo menstrual issues na wunya grow fine ye duro bi na se wo no nomo a wawie aduro ne ye bo eye pa oba wo nsabuo no ebi a wo de ne ma wo de ne twitwa sisisi obi nso de ne ba e babro so wo nso de ne ba na ye wo ya waduro ye grow fine herbal tonic wo ye obi a wanumu ato a wuntumi ne di tititi ye na che wo nsa ne wonan duro anadwo a wuntumi na wada asore no na onipadua mu ya wo ya wo de ani grow fine herbal tonic aduro ba bi eton no obi aye ton bi oba Otec fia ha obinya bi afi ye wo ka nso e de nante e pai grow fine yo dende se wunya bi to a wawie wate ase aduro na aduro
wate aseɛ yɛ number nie 0244 596532 0244 59 6532 ofrɛ saa ahoma wei a Dr. Grofine na ankasa bɛgye so no wakasa na deɛ wonte aseɛ bia na awie wakyerɛkyerɛ mu ɛnɛ Salifu Bashiru mahu so aba ahoma ne so ɔsena na Krobea fufuo ɛna ɛna awie yɛn so yɛabɔ ade mu ha na yɛtio Rashida Mohammed ɛna ɔse good evening na yɛ Krobea Asante baabi a mewei mekyea nadwo ɛyɛ nyankopɔn nhyira mo ɛnɛ ankeche ɛna ɔse akra streaming live ɛwɔ mining hub ni wa brem ɛdam live ɛnso wɔ ha ya me nso mehwɛw Isaacado ne me kan o message won so amfa hwe ama nti de emfa ne saa ma bodin George na frifa ɛna ɔse akra Krobea happy new year na wie sa wo ba United States of America mu a Bronx New York yenso ya bade mu hapa ye hwe one utim Jarenas akwaba janana pacho na ho tesai oba de adumu pacho na zo mu ho ye de yenso ye ho de pa se abegafo ahia de na se ye hia ne ye hia saa de tie ye hia nso sei a moa munsu munro ya na de ye nam enimu a yensu ye nim je se nipa da se ni wote wona so no madupa eboa wo enokwasem enti na se mo ba sei a ya na me bie mu ma wo na wa kyerɛ nsɛm ama matiefo nso atumi atɔ adupa ne bianom kyerɛ sɛ wɔnom nso ɛho yɛ den a ɛna onya ahoɔden de atie yɛ ɔda hospital ɔbɛda atie ontie adwen kura ni hɔ nanso wanum adupa no wɔ ahoɔden tifi a ɔbɛtie wo ɛnya asɛm ketewa enti ɛnɛ bɔda Jarenas nuro no bɔho dawuro fa kyerɛ yɛ yɛda asena na Krobea sɛ awia yɛkyia abedwafoɔ ne atiefoɔ nyinaa ne kumaseman ne Ghana man nyinaa gidi sɛ saa bere yɛ papa no ne yɛ maame mo te nkwankwa nuase a ɔmutie Asem Beba Dabi na Jarenas yɛ kyɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa edin ne honam sɛ adanse a kyɛ sɛ ɛkɔ so na ɛba no kyɛ sɛ ɛboro adwen ne ntiaseɛ so kyɛ sɛ obi tim busam sɛ ɛdre ɛyɛ magic anaasɛ kyɛ sɛ won tese onoma nyeso wonom toa mienu miensa o baako pena odi adanse aka se manumaduro anomaduro se ye wo abibiduro mu nyina komando e wo ho ye ntina anipa bibre atu edin saa no enye kura ne atu din no amanfo na eboye saa amrane no se eye abibiduro mu nyina ye de komando tese ne ho odin ewura ni paduanim na tese wo haw bi wo ni paduanim a ampa esiesie nipadua no ama enkwamwa na woni padua no agina brane peme sɛnea wɔbɔ adeɛ ɛde dom wɔ no nti awiai wotie me na kyerɛ sɛ wotumi sɛ anidaa so asa kyerɛ sɛ waka ka w'ania adure mu anom daabi mesrɛw mpanin sɛ wokɔdwa mmienu a ɛna wohu nea ɛwɔ aseɛ ebi a wokɔ anɔpa wodeɛ wokɔ anwummerɛ nti awiai mekamfo ama sɛ wodeɛ bɔwura shop biaa yɛtɔn abibiduro ewo mu no wo de ubowura ho a wo se opɛ Jarenas enupa yɛde abadwa so no eye enupa enan yɛwɔ Jarenas garlic mesha Jarenas herbal mesha Jarenas vico ɛne ɛsa wɔ Jarenas natural capsules enso so ɛwɔ hɔ no ma ɛbra onum ensuo no na wo de ne capsules no atoaseɛ peme ama bibia yɛ kama nti awiai wotie me na kyɛ sɛ wotimi sɛ yare ɛtetew yare ɛdiunya kyɛ sɛ yare agye nipadua na bɔso kyɛ sɛ da bia watɔ aduro different me say wodi etie me na wodi agye yɛ number yi sesia na frɛ doctor na ne doctor twetwe nkɔmɔ na baabi a wobɛnya aduro no bi no doctor ɛbɛkyerɛw anaasɛ mɛma wo direction ɛwɔ afidie so baabi a Kumasia ɛne Ghana ha deɛ wobɔwura wopɛ yenupa ɛnan bi atɔ a wɔn nsa ɛbɛka bi doctor number no ɛyɛ 0241814677 0241814677 fɛ doctor Sisia ɛne doctor entwetwe enkomo me se yɛ number no ɛyɛ 0241814677 fɛ doctor Sisia na ɛne doctor entwetwe enkomo aduro no okɔ Fredimens ɛwɔ kewa ubenya adura yɛbobɔ su ebiato ɛwɔ hɔnom okɔ emrom so a apenank ɛso ɛwɔ hɔ ɛna misty herbal so wɔ emrom onsa ɛbɛka aduro no bi ɛna dan herbal wɔno so ɛwɔ emrom hɔ ankasa
wonsa ebeka aduro no bi ɛna afi wokɔ Ashtown Main Street mu hɔnom a Gay Guard Heba Oboyaw wɔno nso so wonsa ebeka aduro bi ɛna wokɔ Ashtown hɔ koraa nso so a Kwalinak Heba wɔno nso so wɔ hɔnom a aduro a yɛtwetwe ho nkɔmmɔ yi wonsa ebeka aduro bi atɔ anom ama bibia ayɛ kama tafofo a ɔmo tie me Formas hɔnom a Pentecost fo no bola no hɔnom na bola kɛseɛ mu hɔ no wokɔ Abbas Pharmacy hɔnom nso so a aduro yi a meka ho asɛm ne do sopo ɛwɔ hɔ Kumasi adeɛ sɛ yɛ herbal shop chemical shop pharmacy shop ahodoɔ nyinaa no wode bowula mu wonsa ebeka aduro a mene wo atwetwe ho nkɔmmɔ yi ebi a wakɔ hospital wakɔ test ama doctor aka kyerɛ sɛ wo nipadua no nkwamɔ na ɛwɔ mu na ɛbɔ nipadua no ban ɛma nipadua no gyina brane no ebi ɔhaw aba ho information bi aba nipadua no ehu akɔ ani bi ho etimisɛw ɛyɛ duro Jerinas Calic Misha no ɛna ebesiesie wɔ ama nneɛma nyinaa ayɛ kama obi wɔ no a meka sɛ anwudwiadeɛ no ahyɛ ase a kyerɛ sɛ wɔma ne nan so a enye ye ɔma ne nsa so a enye ye ne nan se ataatai kyerɛ sɛ ahonhono pagya na epagya mesrɛw ɛyɛ yareɛ no emogya no entimi ne afurusane ɛma entini no entimi emfuro ye mesrɛw aduro a ebedi wakagyinamu ɛyɛ Jerinas Calic Misha no kopebi no nom ɛbɛma wo nan se na ɛtaatai no na honhono a wɔhunu no nyinaa no afiri hɔnom sɛ nyɛ biribi ɛna ɛyɛ honhom mu adeɛ nko adeɛ a mekamfo ama sɛ aduro yi ewura nipadua no mu a sɛdeɛ yareɛ no apagya ne mu akoduro biara no ɛboaw ayi saa haw no afiri hɔnom ama nipadua no agyina brane ɛde ama wo afei woyɛ bɛrima wotie me wotimi sɛ wakɔ hospital yɛsɛ wo prostate no ɛka ne ho kyɛ sɛ pagya na ɛpagya ne ho ɛberɛ a ɔnom Jerinas Calic Misha no ɛboaw ama prostate no ɛhaw no afiri hɔ ɛde ama wo afei wo saa no ɛne kyerɛ sɛ obrɛboɔ no so wotimi sɛ temachiw bi aba kyɛ sɛ blɛboɔ no ho a mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Misha no wotimi sɛ wo saa no kyɛ sɛ yɛno nso so cholesterol no agye akoma no abɔ so ama akoma no kyɛ sɛ ɛyɛ adwuma ɛbrɛ kyɛ sɛ ɛpɔmpi a wotimi sɛ woyɛ adeɛ kakra bi na wote so wakoma no wotimi sɛ ɛbɔ pɛw mesrɛw sɛ cholesterol no agye akoma no abɔ so ɛna ɛntimi ɛma akoma no nyɛ adwuma yɛ a mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Misha no kope bi no no ebesiesie no ɛyi nane cholesterol ni nyinaa ama akoma na de ne ho ama na yɛ adwuma bɔkɔ wɔtimi sɛ woda ɛnyɛ sɛ kyɛ sɛ woda na anadwo wotimi sɛ wo soɛte kyɛ sɛ mfifire kɔ hin bɛ nyinaa anadwo a wɔsɛ nipadua no etimi da na ɛyɛ fam ɛma nipadua no mu dwo no dabi wo de afei na heat yɛ kɔ hin bɛ nyinaa asɛ yɛasɔ nsuohye anase yɛasogya ɛyɛ dɛ agu nipadua no mesrɛw ɛyɛ hawa ɛbobɔ ne ho ɛba me sɛ pɛntɛm ne si ano kwan ɛhaw no ano esibire no ɛyɛ Jerinas Calic Misha no pebi no nom ɛbɛboaw ama nkwamoa no a ɛwɔ nipadua no mu ɛte sɛ kaa hɔ yi engine no ɛhaw bi ba no wansiesie no a ɛbɛkɔ akɔgya wo kwan mu o mesrɛw nipadua no saa no pɛpɛɛpɛ ɛna ɔbɔ adeɛ Nyankopɔn ɛde dom yɛ yi ɛti sɛ nipadua no wɔ hɔ na ɛhaw bi ɛɛba wotimi sɛ wahu na wampɛntɛm ansi ano kwan a ɛbɛgye nsɛmo na afei akɔyɛ asɛm kɛseɛ ɛde abɛyɛ nipadua no so ɛti mesrɛw waduru a yɛkamfo ama ɔwia yi ɛyɛ Jerinas Calic Misha no pebi no nom ɛbɛboaw ama entiri no a emogya no ntimi nyɛ afurusane na wotimi sɛ woyɛ biribi kakra bi na ananse akyew wɔsɛ nsa no ayɛ wɔsɛ ananse ana afei wode wo nan no ɛpem hɔ pan mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Misha no ɛna ɛbɛyi saa hawe nyinaa afiri hɔ ɛde ama wo wobɔ so a meka sɛ wotimi sɛ yɛakɔdi holidays yaba yi kyɛ sɛ nipadua no ɛnneɛma nkɔ ye wɔdidi cholesterol nneɛma no ama kyɛ sɛ afuro no baa na ɛɛba mesrɛw ɛberɛ a ɔnom Jerinas Calic Misha no cholesterol bia anaasɛ fat bia ɛwɔ nipadua no mu nyinaa no ɛnane no ama ne nyinaa afiri hɔnom ama nipadua no atumi asi ne gyina kwaa mu ama nneɛma nyinaa akɔ so kamakama ɛde ama wo afei mekamfo ama sɛ wowɔ side problem wabia w'ani no wohwɛ adeɛ no nkɔ yie na atumi sɛ wohwɛ bukum wohu na w'ani so ayɛ kusuu w'ani so ayɛ bisii mesrɛw ekuro ɛna ɛwɔ w'ani no so ɛyɛ Jerinas Calic Misha no pebi no nom
wani ni sukuro ni nyinaa no ebeyi afiri honom ama nneɛma nyinaa akɔso kama wotimi sɛ obi honom a amaman ɛwɔ nipadua nim agye na bɔ so wɔde ahyɛ kooko ɛkɔ hi bɛɛ nyinaa wɔsi kooko mesrɛw ebi wɔn so a ɛyɛ amaman ɛna agye nipadua no wotimi sɛ wɔkwan ne minim kwa mesrɛw ɛyɛ frames no ɛbra onom jarinas calic mesha no eyi saa ha we nyinaa afiri hɔ ama nipadua no agyina brane ɛde amount ebi sɛ awie wotie mi a yɛ number no ɛyɛ 0241 81 46 77 fɛ Dr. Sisia na ene doctor entwetwe nkomo afei yewo Jerinas Herbal Mesha woko hospital ama doctor de pain asi paper so aka che say test na waye ono eye atidi malaria ena echiti wo edi unya wadura me kanfo ama owie eye Jerinas Herbal Mesha wo totoa ne ba ko pɛ no udi adanse udi adanse aka sɛ ampa wanum aduro na wanum wahia adu papa etime kanfo ma sɛ num Jerinas Herbal Mesha sɛ de infection no apagya yare no akoduro bia no etu na se deku de amount enye sɛ ekososo anu me se onum Jerinas Herbal Mesha no malaria no eye away efiri ni paduanim wo de obenum no obesa akɔ check up bia ma na sɛ obekɔ akɔ test no doctor ka cho sɛ ede aduro na wonum ye ntu yo bia malaria etiti wa waduro eye Jerinas Herbal Mesha afe eye jaundice na agini padua na boso obi wonum a wohu ni padua na ayehoya na niso adaso yellowish mesraw eye Jerinas Herbal Mesha no eyi afiri honom ama nyema nyina akoso kama ede amount afe say ye typhoid jaundice ni nyina no malaria fever no ni nyina no eyi afiri ho ede amount afe say ye infection chese etete oba bema ni nyina no efiri ho ede amount deku ama nyema nyina aye kama afe uyoba ubunsa menstrual pain menstrual disorder wutimi se ene baako ena mieru na atwa mesraw eye Jerinas Herbal Mesha ene beyi pains ni nyina afiri ho ede amount to ya maame papa wutie me na wo baby wo secondary school wutimi se de bia o compreni na ya se ne message ne ba aya asem mesraw ye kanfo aduro Jerinas Herbal Mesha ma se manenum bi pains na ene ni di asie na tete ni nyina no efiri ho ede amount ama wo ba no wanya na hoto ama watimi asua de na odi nkunibia edai abafie etisa wiei wutie me a eye Jerinas Herbal Mesha ena afei so eye Jerinas Vico no bema ya no na bema agira brane bema atwere wayo wabo bema din enya sem ketwa edu ye bema din no se na no chese akwa bi hia na wo huri fa ni tiri ngofom ei Vico no wose adi na sema ma no Vico no wose wotimi di soro efom nso edu anajo a aya asem aye buachi bidin aye nsem bebre ensem pi agototo nanse nyom enkomo ni kwan se bema wutimi se ade na ye dwale aboso pada chese asete aniema gugu niema so etwotimi fasika anya nanka mesra bema mesro eya akansi awukọ emema nyina na mu so ti ase ene Nigeria fo ni Morocco fo ebegboyi na bema wo nyina na so obeti ato obebre etimi srew ensi nso mansa no waham dabida mesrew se wo de beto na mona wedie fokoto Jerinas Vico no na niema nkoye because Vico na niema koye a wa wire na ne bekoto enam na de abon kwan yo wo koto na mona de abon kwan etimi srew bema Jerinas wo hweso na wokunu so enkoye a eye Vico no to be she wo bagim good wo de wo just ya to be sure shop was say ma me papa me pedro na ye kan won se Otec no Vico emema duro na usisi ye o ya no obi ho no ma wo ye under 1 minute o wo bosu a wo de kwania krin no da ho good ni abusa se do timi ya ye ani ye wuni ani wusam kese se be ma o yire ana odofo bebusa se wawie ye friend kofie kosu etimi sraw utie me nko ade a aduru ebe bo na bi di wakagina mu na be yisisisem ni body pains arthritis rheumatism no utimi se obi ho no wose me honam ya me ya da bia wa complain adwuma na da ho ibe ye asu mu complain Mr. Obama Jerinas ya adwuma ne ma mo piafo good ne fata wo pepa wo kom good so ati ase Obama wo so utimi mfifire efire wo so tigu oba nufu so so ati ase anya se wo koye ye da bia na me so kopa Jerinas Vico no
kope viko no good so ti ase ade me twa vie ye no susu na duro nsu ni din so de viko so ti ase fa dindi ko mremrem so ti ase etintra ma na nya brego ba bi eton no bia so me kwa menya bia ubenya bia to kom ya tie ba bi eton no bia bogura wo se ope jerinas viko no so ti ase nana ena do nsu ye ke obo won so ane capsules no aba obo won nsuo na ye ne den etiwu de nyame boa na atimi gi emu nsuo ba ko bia wutimi de capsules no top no ewo no obo se no ano no wawie ma me number ne bi oni enko so ti ase number no eye 0241 4677 ebia no bi ho pay aso ye no komase o DVL ho no na breman DVL ho se kodwo ho no na ho na Jerinas Herbal Center yaso ye no obeba adroni do sopo nyina ewo ho no maburu das nana benso das entisesi afre Dr. Jerry number ne ye 0241 81 4677 0241 81 4677 dia wonti ase no obekire mu nso dia mawo okay another awodadie mu nchia enkomawo udide obidoba kwakwa friye danchi obidoba ene wanya afeko na wawo maame obidoba adwo friye se wosre nyankopon hira ne nkwa husan de mawo happy birthday to you little one. God bless you. Awade achiame akra tani ejata be kan die na chese asumdwe kwan na ne nam no famiensa mati akra yen shade we nso se bibi se isia eya ye mama nso twen man kwada no ho empani se enkwada nyini waja fie na omo nka ho woye die ben woya kan ni nku ade onye sika no okosi dan kura wonsi papa ikurom obetrezi akosi esi baabi a no ma mefri ifri se saa ne tie nansa na we betumi abaso no eje se abusua no ene papa no momu kabom na yonkofa bi da wo no ntemu ansa na we yatumi aba edide na nka mehwe ne senka maame no beye ne se enka ebia ewo ho a nanka wabesra wo nana no na wabefa wo makodi akwama ndibre bia na oda so kai ne nana kwa kwara ne de wo ko mfie du no ono no de wahunu ni wure mfihwi bio ne nyina ne se beto akoso a na wahwe wo doko a o maame firi mu abusua ne de bedo no eno na be me na di akire na emom se ko ba se koye manso sei ni na se akwara ne kodi papa ne ho a ebede na maame abusua timaba ana se papa ibetimi agase bia mitu kwan ana bibi nti medine koja ne nana na akire makofa wo mo na sa ayonkofa na firi ho enti abusua no ma wo mo ma no enye se ni a eye yi na enkwada ahwe no enei na ekani mu o se na opese obedi ye pa na sabe bia ye mfa ne se bia ye krokitwa mu nti wo wie JSS ya wa wie na se ni wo wie JSS na be ma no wa guy chine anu wa sha ase oba so gala so anu woko oba so anu start temperature na wa to na no ko no wa hye nika bi so ne pa senya bibi sa pa de a efiri wa wie JSS iko no e ho ne kan wo yes ye na free education so nya free sa o bibi so anya bia provisions kura beto akọ no wa moka kura no ye ne ye de wo from kura ne be 500 700 ye free bibi krata ye kwaji wo school mu free no prospectus some prospectus no emuka prospectus no eno kura ne ma jump ye no na me call provisions emuka no yes bibi the provisions akwara itifie provisions bi eno zo go school a yes the provisions enti enye mresa tesi a minim fia maame na die enti nkwada ibetimi atena wo nche am watimi ahwe wo mo ado makọ nursing training ana university bi ana teacher training bi enu na wo mfie no ebia na wo kọ animu nkwada nso nya wo nko a o mu nua pani a ye kan eno no kura wa sha ase wonya me ensa ama we ti wo na nkanso a enti enuru be se emfie me ensa ase emfie nsia no a we mu nunu ne pani mfie so no no so de bebre aba be kan ho enti mesere we enya jojo na ye mompa ye mfantai krachi echi si obenya ahoden aye adwuma na odi ahwe nkwala na oye den nya nkwala ni nyina ombekọ
omo maame abusua meda se obo awie eja kwame nso bebem na ya Bolivia Enterprise for meda monso mase eburu mesra mu future life smart food no aduane na aduane a esa yade pa enti wutie mi kai na hyane nso se future life nuane no vitamins ni minerals wom aduonum yensa amino acids edun kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashebuma enti se wo yade a ye ka at ya Bolivia Enterprise ne se be kire wo yade mu kire yen ye ma waduane aduro ibi na kodi na nyu ahoto ye wo Kumasi Sofolai alignment ye ne multi home no ne di animhwe ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 Asasu Herbal Center ena di kubi herbal powder no aba enuanum kubi herbal powder no eje tuato asasufuo kubi herbal powder no eje tuato ena wo ye be ma omensem na agregai sebe enkoye papa we die enkoye papa meka eja ne woba oyire kura osugu ne yam sa na apebe ma me pa cha opekubi herbal powder ni bi na fa ginger wo ho what ya say esu bi wo ho a eyesu a ede eyesu de enya rehuosu oba ni nsu bi da wo ya ha ho be ma ni nsu su de kubi herbal powder dente obesu bi aboa wo oba unsu tokubi herbal powder bi fama be ma no wate na unsu tumi te de kakra na bibi ede ha me ka say wade ya twikom be ma 2 minutes na abo wode pekube nsuo pekubi herbal powder bi sabigum kanum nanom ensio de sabigum kanum nanom kokompo na wudia sabigum kanum nanom obo Otec 1029 ahwehwe Asem Beba Dabi fo a ubenya biato koposa heba misi heba ne breze rekwa ewomrum ubenya biato ko Fredimens ene Colinac ewo Ashtown ubenya biato ko Smadeba ewo Adanse Boase ubenya biato ko Fadwo heba ewo Bekwai Asante Bekwai ubenya biato ko Top Amazing ewo Tafo Pankro no ubenya biato Ofata drugstore ba ko webu akwa Fodua station ho ene Ofata drugstore ba ko mfensi adankwa mebe Roma asore no ubenya biato Asasu Herbal Center kubi herbal powder no eboja je doctor number 0244 166602 0244 16 6602 and 0243 50 5775 eja ko ame nana mami sa nasi bi na die ntia ye betina ha ebrebe enkranda achintia papa ye pen da enkranda achinyi nana pen da achinyi nana ye hwa de advantage bi a ye krom ani sabi krokumam ade betima ba krom ebetima di bosomi nson na bi nko krokumam nti se kakula no adi owo ha na mko school na mimi gidi ye se ebebo mo pa ebetina na so bre so pa se sei ne woye nana ama nana no so kwa sa wo o nana nkanso ene so ta da wo nana wo so di abrantie se ko oji na wo ma ukoma ha wa ka boni be na waye na se kwa waka wo se o di mo banti me pese me kan bebre okay pese se bi wo se mo ya di bebre a eni ebum na wo so di waguma maye di me pese me kan bebre so di o me ba yate nana hwe ye hwa di o akura bayira be gba o e hwe ni fifiem bayire bebo pa ya hwe ni fifiem nkura nkete mpo e na sabre menye sho se wo mba papa nche na mbesua sa de no menye sho se ya gigi kanti sika na akura onyanya mfie du akotam sa sika no o de kwan na papa ni sa prepare to kakra bia wo se mo pa abo wo ko fo book ba ko dumienu ade wo ko bia bookshop wo ko bia library e bi ko book no ko mo fa no wo se papa ya on timi nkan nkura ni timi nkan o ba ma ko fa omo de kwan ntintitie no se wan sha se ntitini ya na se duane benyini wi a na tene ne tin ntina na nya abotre na se agene se obetumi ahwa ommom sa bre kwa se o mfie kwa animu abrewa wo sen wo kwa fom ya wo ba ya da wo dan to a nkora be den anhwe da chi bi na nkora be bo ti se ye na nanima nkai papa hwe ye na nanima nkai papa de eko school papa sa bi na opede a no won gigirigi mate bru enti owura nyabotre yebedi nkomose na ya hwe kwan a
yɛbɛfa so a yɛbɛka ho ne yakɔ sɛ mosia so hɔ ne yɛbɛkɔ sɛ benada no ana wuku ada ne na wɔtwe no ɛne yɛbɛtwɛn na yagye ka sika ɛde ama wɔnom ɛnso de nkwadaa na bawo ne nyinaa no yɛbɛyɛ ho nhyehyɛeɛ wate very good yes yɛda ase ɛnɛ sister spices ɛyɛ 100% natural na mpamkyɛw ɛyɛ sisters food ɔma ɛde sister mackerel baeɛ no ɔma na ɛde sister spices ɛnso aba sɛ yɛ apɔnkye ɛnkwane a yɛwɔ good flavor ɛyɛ fish deɛ a yɛwɔ fish flavor ɛyɛ akokɔ deɛ a yɛwɔ chicken flavor ɛyɛ stew a yɛwɔ stew flavor ɛne yɛwɔ beef flavor choose from these varieties ɛnuanom sister spices nokorɛ mesew sɛ wodi a ɔhaw nim ɛyɛ kama enti mebɔ ho dawuro de akyerɛw sɛ sɛ wokɔ dwa so na wopɛ spices atɔ a ɛyɛ atɔ sister spices ɛno na ɛyɛ kama woba adum pampa so Kumasi PZ Roman Hills so amedwom ɛne bantama dwom a benya bi wokɔ nkran CMB ne ɔkan hyi a benya bi yɛ number ɛyɛ 0243 53 5025 ɛna 0279 140 940 3p garlic mixture nso yɛ piwak for na de aba adure so onya bi na so obobɔ a ɛboa ma pressure baabi ene nam ne ba normal o cholesterol ba normal immune system en function ye no e function kama wa honhon a obes so no bɛyɛ kama te sɛ de na ate a adure natural garlic wom enti sɛ wonom a ɛboa ma mogya adi afurusa na yi baabi ato adure bi a wokɔ a ka sɛ mepɛ 3p garlic mixture na wonya bi a wawie your number ye 0248 928824 and 020 100 0021. Anuanom ne adofo mede musi ha echia mo pii. Nyankopon nhyira wo, onhyira me na wontutu ya namo enso mfansie makramo.